Tiefoɔ, deɛ maame no gyina ara na wɔgyina. Ɔse paa sɛ ɔyɛ ɔbaa na aha na kyerɛ sɛ ɔyɛ sɛbi ɔte ase awu anaa, ɔyɛ ɔbaa nso ɔnyɛ ɔbaa anaa. Sɛ yɛanyɛ no operation na ɔde n'awodeɛ bɛwu a ɔpɛ kyɛn sɛ ɔbɛkɔ akɔ na aha ɔkɔ na Nyankopɔn bisa no sɛ w'awodeɛ wɔ he a na ɔku. Ɛyɛ asɛm o. Ɔka mama makɔ aba. Nana Dorcas. Ɛda Nyame ase. Abusuafo a monhyɛ no nso sɛ dwumadie yi wokɔ Katakye FM Facebook a mpakyɛw Facebook live ɛyɛ dɛm ɛwɔ hɔnom a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa nti no bɔ mmɔden na wo nso so join yɛ wɔ hɔ na yɛnkɔ yɛn anim. Ɛɛ biribiara bɔkɔɔ deɛ abusuafoɔ. Ah Nyame adom Ɔbafia biribiara bɔkɔɔ paa ah adom ne ahwɛyie experience. Sɛ wogu so yɛ ahomboa deɛ. Ɛfa. Christmas no. Yɛ yɛ deɛ yɛdi awie o. Ah. Yɛ yɛdi awie o. Mo mo. Okay mo deɛ madi awie. Wo adi awie. Ɛɛ. Ah sɛ wo adi awie a wanka nkyerɛ sɛ wo. Oh me deɛ madi awie Jesus deɛ madi me di awie. Me me twɛn. Me me ebi deɛ na madi awie a me me twɛn mo mo deɛ na ɛba no na mede me ho agye mu. Ah ɛnneɛ wo deɛ na wadi awie yɛne yɛne wo bɛdi ansa na wo ne wa Sɛ sɛ wo ne mekɛ yɛ wante abɛdi. ase o. Wa sɛ wadi wo deɛ Me awie. deɛ madi awie o. Nti mo mo deɛ na di anim na ɛba no December hɔ no saa 23rd ne 24th no. Yɛ deɛ no bɛdi. Ɛna me me twɛn mo me twɛn mo. Wo ne yɛ bɛdi. Me twɛn mo na agya me ne mo di abɔ yɛn sɛ adeɛ Saa ka fɛ ne sɛ deɛ. deɛ ɛbɛkɔ back ne yɛne wo so akɔdi. Sɛ ɛneɛ saa pɛpɛɛpɛ. Because Wontumi nni wo deɛ nwie. Ɛnsaa ne ɛma no. Me deɛ ma wie dadadadada. Sɛ ɔbɛka maa no bi na yɛyɛ ayi bi na yɛyɛ ayi no. Saa da na ɛno ɔ. Tura mpɛ mi yɛ baara sɛ mi me deɛ hwan mi dadadada ma wie. Nti ɛtwɛn deɛ ɛba no a ɛdi mo anim no na ɛgya mede me ho afra na ma boa mo na ma dɔɔso. Na ma dɔɔso sɛdeɛ yɛ biribi abɛ fan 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 fan. Wayɛ ready sɛ ɔbɛdi bronya deɛ a that time yi ara ɛna wowɔ nhyehyɛeɛ biara a. Ah mo de na sɛ na December ne ba ho. Ɛyɛ de atwam o. Hwɛ yɛ de atwam na dada. Wowɔ country bɛn a? Ah wowɔ wiase bɛn a? Yɛ yɛ Caribbean go bi o. Yɛ atwam dada dada dada. Abɛrɛ sɛ country bɛn ne Ghana flag. Ah yɛ atwam dada dada dada. Wa mo de sɛ afɛ na December ne ba. Ɛsɛ mo de yɛ bosome. Edu hɔ a ne yɛ bɛhwɛ. Oh yɛ sɛ mo de yɛ di mo ni ba bosome. Ah, afei na mate ase ampa. Sɛ nti na yɛ afe na yɛdi ka ho gya mo no. Oo, me ma oh, ma wura mu dadadadadada. 2026, yɛ wura mu o. Emu na eyi emu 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 bɔkɔɔ na emu sika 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 paa mo bɛto mo de ma mo hu bi. Ɛɛ mo mla mo ni akyi sika wom. Oh, ɛyɛ me ya sɛ yɛde twɛn gya mo. Ɛɛ tɔ da bi a metumi sɛ mo sɛ nnipa Nyankopɔn de Nyame Nyankopɔn yɛ Nyankopɔn o. Wɔbɛkɔ so ayɛ Nyankopɔn ama nnipa ayɛ nnipa, kyerɛ sɛ, yɛrebɛba abɛwura 2025 yi mu yi, ne yɛnim sɛ kyerɛ sɛ 2024 yɛ afe bɔne bi, yɛn ani agye ara to the extent sɛ yɛreba abɛwura 2025 mu. Wate aseɛ? Yɛbɛwura 2025 yi mu yi, kyerɛ sɛ nkurɔfoɔ se koo, kyerɛ sɛ yɛn ani sɛ agye sɛ yɛrekɔ 2020, who knows? Ebi koraa no, hmm, ba yɛn mpaeɛ a yɛbɔ ne sɛ ɛnyɛ afe pa. Oh, ɛyɛ afe pa. Ɛɛ, sɛdeɛ wo nso wadi kan Oh, yɛ deɛ no, sika. N'ase sika ne anigyeɛ wɔ mu yi deɛ saa. Sɛ mo da mo mma bɛtwe wɔ hɔ. Yɛbɔ Mo ba a mo bɛhunu bi. Ɛnyɛ ama yɛ mma. Oh, ɛba ɛ ɛ sika. Ɛyɛ kama sɛ. Na wo Peter, ayɛ sɛ obi akɔtɔ aduane a ɛnyɛ dɛ. Na wobisa no sɛ aduane no ɛyɛ dɛ a, ɔpɛ sɛ ɔkɔtow sika gu ne ti no. Ɔsɛ ɛdɛ paa. Wɔse ɛdɛ. Wohwɛ sɛnea osi Sɛnea osi na ɔboa so. Wate ase? Momma wura mu. Dabi anaasɛ Gabi Gabi. Mesua no na me maame kɔtɔɔ panty saa panty no a na lace wɔ n'anim pɛɛ no ah nti me werɛ me ho mistakenly me kɔdware a na me to twii wall no na ayɛ sɛ afu me frɛ deɛ ɔdi m'akyi no na ɔnso ahyɛ ne deɛ ɔsɛ afia ɔsɛ sister me sɛ wode wo to twi adeɛ a style bi pɛɛ yɛ ɔsɛ anam sɛ fɛ twitwi ɛno bi no no nti aduane no nyɛ da but kyɛ sɛ ɛɛ bɛka sɛ me deɛ asɛ deɛ ɛsɛ yɛ ko mo nyina mo mo nyina mo deɛ nsɛ sɛ ɛyi kuro ne mu na yɛkɔtɔ adeɛ yɛduru hɔ na sɛ yɛkɔtɔ yɛgyagya no sɛ ase hwan wei mambi saa ɛna me sɛ ei afei na wɔbɛkɔ ama yi deɛ wo na woka ho asɛm wo na mambi saa deɛ yɛdwa ahwe o wo na woka ho asɛm sɛ mambi saa deɛ a ɛnɛ na wɔaho sɛm pa ɛɛ tɔ bɛfia tɔ ne sɛ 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 mu ɔdɛ tumi deɛ mo mmla mo le mu ɔdɛ paa ɛmfa ma because 2025 yi deɛ Nyame anim ne. Well, ɔsono obiara ne sɛnea osi hu ne Sɛ fa. maka sɛ so country biara ne Ghana flag. Sɛ wohu ne sɛ nyɛ no, obi hu ne sɛ Oh, me yɛ deɛ papa. mehu ne sɛ nyɛ kyerɛ sɛ ɛyɛ. Ɛyɛ. Ɛyɛ ada. Kwan a yɛwɔ ahoɔden. Anidasoɔ wɔ hɔ. Ontimi kura kasa nyɛ. Ɛyɛ ada. Obetumi aka. Ebi kura ahomɔborɔ bi a Nyame ahu yɛ a yɛnhu. Onim tia ɔbɛka sɛ nyɛ. Nti ɛyɛ. Because deɛ yɛnyɛ yi, nyɛ saa na obi anya. Anyɛ hwee koraa yɛ yɛnyare. Ɛɛ yɛ sɛbi afi yɛnyɛ aban amanneɛ. Oh, Ɛna nso nso yɛ pusi. Sɛ ne hwɛ ho no. Ɛ obi ate bi ɔho. Ɔmfa ne saa hwɛ. Oh yes. Awurade mesrɛ wo, Awurade mepakyɛ wo, meba no school fees no o, Awurade ɛyɛ 4 million po o, Awurade meba no school fees, Awurade ɛyɛ 4 million. Ɛmpa yɛ a obi bɔ wa. Táyé obi bɔ no no. Gyina hɔ saa na sɔfo asɔfo twe ɔte krakye, kotua school fees no ma maame no ate. Awo. Ɛyɛ Ɔbɛfia, obiara ne ne problem. So wɔn abrabɔ na yɛ bɔ no. Obiara ne ne problem. Nti no yɛmfa ne saa ɛyɛ. Ɛɛ kasa nyame. Mese wontumi kura nkasa nyɛ. Bɛda. Hɛ wokɔ kasa nyɛ. Obi fɛ mu no ɔbɛfia. Sɛ wo deɛ na wo wotie nkurɔfoɔ nkɔmmɔ abɛka Hɛ deɛ na. ɔbɛfia. Ɛyɛ ada. Okay. Wotu sika ní ọmọ ẹni. Pa kɔ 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 obi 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 tɔ kaa. Kɛ aa wo sika nyinaa so deɛ. Ne nyinaa so ne ɔmɔ ẹni. Wosi ɛnyɛ. Ɛ amega sɛ ebi kyerɛ. Ɛsɛ yɛn nyinaa nipa ɔ deɛ ɛbɛsɛ yɛde hyɛ yɛn adwene mu ni sɛ wɔn nkwa a wowɔ adeɛ wowɔ nkwa asa because wowɔ nkwa a ɔtiase bia ne ɔtiaseni bia ne wɔ asɛ bi ware boa dada Dabi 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 na wɔfia. yɛwuo yɛwuo dabi obiara didi Ɛnsi koraa. Nyame de wo deɛ bɛmu. saa obiara nfa nhyɛ n'adwene Ɛyɛ o because ɛ tɛm ewie national service foforɔ no ɛna mi madam fo bɛfɛ no Alex ɛsɛ ɔno ɔyɛ adwuma absa na yɛwie nyɛ sɛ saa adeɛ a na yɛni ka prɛ nti yɛnamfo yɛfa fam fo electricity comp ɛyi wɔn de sɛ yɛbɛfa ɛyi officers men so akyire hɔ ne nnamfo ne nkɔmmɔ nkɔmmɔ na maa tu bi so bɛka ne yɛbɔ nkɔmmɔ na yɛba sɛ yɛkurakura fast nti obiara nim deɛ obi ɛna nkɔmmɔ saa na ɔno nso fo la de sɛ yɛbɛdu sisi ɛne nnamfo mu na kasa saa na yɛbɛdu hɔ nom ɛmu sɛ nkwadaa mmienu ɔmo kɔ ntɔkwa ntɔkwa ɔmo ku no nyinaa sɛ mpapa bɛtɔ kaa na wei nso ɔpɛ wei, wei nso wei nso ɔpɛ sea blue, wei nso ɔpɛ black, ɛna nkwadaa mmienu o ayɛ ntɔkwa colour no kaa ne colour nti ɔmo ko ayɛ ntɔkwa na kyɛ sɛ abrabra akwabranefoɔ na yɛnam fam ɛnti wonim na wei na papa no ɛ papa nso ahome te ketewa bi ho to fam na ɔwɔ su papa no gyina sɛ kaa no obi ankɔfa ne deɛ. Obi ama colour a ɔpɛ. Obi ama colour a ɔpɛ ɔbɛ fia ɛ madamfo no Alex gyina hɔ saa gyina hɔ saa mpagya sɛ obi ayɛ am sɛ yi ɔsɛ abrabɔ no yɛ bɔ no obi ani face maame no na yɛrɛ ba no maame no mu kunu ba no ɔmo de kaa na baayɛ yàtɔ kaa mmienu nso kura awie maame na betwi kaa no kɔ. Nkura yɛ a mo kun mo ti mi atwi kaa yɛ a obi akɔfa ne. So ɛno kura nso ayɛ problem ebi ni madamfo yɛ ba sa sɛ mo yɛ abi yɛn kura tẹ abrabɔ no saa na ɛteɛ obi na ɔdi first de o ti bi a fa ne saa. Nti abusua Katakye 90.9 FM bɛtɔ mu yɛayɛ ne saa ɛnyɛ yie nti yɛhwɛ na yɛ nnura nkɔmmɔ no deɛ maame no gyina na ogyina o. Aa ɔbɛfia sɛ na meka kyerɛ wo sɛ maame no deɛ. Sɛ wɔse deɛ mekae ɔkɔ ne Nyankopɔn mu bisa sɛ wa na ɔka ɛɛ biribi saa bɛsi ma me tirim na mekae me nana. Me nana nyaa 95 na ɛɛ nam nana ɔwɔ enwi paa, ɔwɔ tiri nwi, nti ebedu baabi na yɛhu sɛ ɛyɛ haw ma ne wo bɛbɔ no wabɛ nti yɛkaa sɛ nka aberewa yɛntwa na ɛne aberewa odware wie a wanunu w'adeɛ mu na wayɛ w'adeɛ kama. Ɔka kyerɛ sɛ wɔntwa, ɔde n'adeɛ kɔkyerɛ ne bɔfoɔ. Ayi, ɔde n'adeɛ kɔkyerɛ ne bɔfoɔ nti bi na maame yi yɛ ɛnyɛ nwanwa maame ma ɔkɔ no ma Nyankopɔn bisa sɛ Nyame mmisa no, Nyame onim bibi ɔho sɛ yare wɔ mu. Amakye kura na bɛdi kan bisa ɛ amakye bɛ bisa na awodeɛ no wɔ yi. Nyame ni sɛ ɔbɛbisa na ama yadeɛ ato mu ayɛ dɛ na wama na ɔbɛhu sɛ ɔbɛhu sɛ amakye ɔbɛkasa ɔbɛkasa amakye kura bɛtwa ne ma ade yɛ a mɛ mɛ wayi wɔ awodeɛ ade na wafa mɛ wu. Ɛna meka sɛ wei fɔ so mebrɛ nyɛ yie kyerɛ sɛ wɔkɔyɛ na Nyame ankɔfa kwan mu na ɛkɔfa. Ɔmo gya no ɛyɛ after all after all after all ɔkɔ pension nti nyɛ hwee deɛ ato no deɛ aka deɛ ɔtwɛn ne bɔfoɔ ɔmo nfa ne sa ɔmo nkurakura no aa deɛ ebesi bi ayɛ na ɔmo aka no ɔmo hwɛ akyire nti aberewa no ɔbɛfɛ nyan no. Oh yes, maka kyerɛ ne ma no. Ɔmo gya ɔmo gya so deɛ. Nti Ɔmo nso sɔ ano saa saa. Na ɛteɛ. Nti na yɛnhwɛ na ɛnɛ nso deɛ a yɛ abɛtɔ dwa no, yɛmfa nsom atiefoɔ. Na ɛnɛ yɛ papa baako a ɔde n'asɛm aba frɛ, yɛfrɛ no Asamoa, Agya Asamoa. Na Agya Asamoa case no nyinaa ne sɛ wɔhyia ɔbaa yi, yɛfrɛ ɔbaa no Araba, Ante Araba. Na Nyame anim nokorɛ, Agya Asamoa kyerɛ sɛ wadi kan aware pɛn. Na aware a wɔwareeɛ no, Nyame ato ne nsa afrɛ ɔbaa a ɔne no, ɛndeɛ ɛɛ ne mma ɛyi, wɔn hyɛ aseɛ mmabaawa ne mmeranteberɛ mu. Nti wɔne saa ɔbaa no a wafiri mu no, n'agyapadeɛ a wayɛ ekuta ne saa berɛ nyinaa deɛ, ɛyɛ wɔne saa ɔbaa no na ɛyɛɛ den, ɛyɛɛyɛ. Ɔne ɔbaa no nso wɔ mmiɛnsa. Na berɛ a ne yere firi mu saa no, na agya, mmarima deɛ sɛ ɔbaa mpo deɛ anka ɔbɛtena ase bɛn, mmarima deɛ agya, ɛɛ wɔn sɛ yɛ a na wɔn pɛ obi a ɔbɛsosɔsosɔ mu mu adeyɛ mu nkakrakra. Nti agya akora, ɛɛ wɔhu Ante Araba, na Ante Araba nso yɛ abasiriwa. Nti wɔde ɔpɛ asɛm yɛɛ dɛn, ɛtoo n'anim sɛ, Oh, ɛɛ, sei na abrabɔ no ne madi no, ɔbaa a me ne no hyɛɛ aseɛ no, Nyame ato ne nsa adi kan afrɛ n'agya no, nti sɛ anha wo na ante araba wonni obiara wɔ wo brabɔ mu deɛ a, nka pene so na menware wo. Oh, ɛnneɛ, ɛɛ, Agya Asamoah kyerɛ mu ɔkyerɛ sɛ wɔde too Auntie yi anim no, wampopo ne ti, ɔka kyerɛɛ no sɛ wɔakɔyɛ mpanimfoɔ saa no deɛ, wɔnkɔyɛ ne ho adeɛ kyerɛ sɛ wɔboro mpena tweɛ so. Nyɛ afei na ɔwɔ mu a ɔbɛka sɛ ɛna ante ante panin mu ɔbɛka sɛ me boy nie. Ɛyɛ saa na ɛni a medwene ho. Ɛyɛ a. Mesi sɛ mpanimfoɔ twe mpena a sɛ bi yɛ like Ɔmo ka ɛyɛ ne bɛrima boy mene ne anaasɛ. te. Ɔmo nka boy ne girl. Bɛrima mene ne te ana ɔbaa mene ne te. Ɔfɛre na girl ne boy de sɛ mo atwam. Because I'm I'm 60 something, Wate, sɛ ɛɛ, mo tua so boy boy ne wɔn. 60 years fo mmienu mo twɛ mpena a ɔbɛfɛ sɛ wo boy. Ɔbɛrima bi a manya no, ɔbaa bi a manya no. Yo. Ti Ante Araba se ɔyɛ sɛ daabi, ɔmo anyinyini nti bɛrima no nkɔyɛ ne ho adeɛ. Bɛrima no gye too mu ɛkɔyɛ ne ho adeɛ sɛ ampa deɛ maame no ka no yɛ nokorɛ, ɔntumi ne ne ntena wɔ mmerɛ koro a ɔnyɛɛ ne ho adeɛ. Papa yi kyerɛ sɛ wakɔyɛ maame yi ho adeɛ. Maame yi baa sɛ deɛ medi kan kan yi, papa yi ne ne yere a wafiri mu, ɔmo ayɛ ɔmo biribiara wie. Papa yi koraa ɔno wanyini, na afei na ɔba abɛbɔ dodo. Awareɛ nnuru baabi a wadi kan de ana awareɛ mu nsɛm akɔda n'abusua. Afei deɛ twa toɔ koraa no sɛ wɔsaa de abɛda n'asɔfoɔ mpanimfoɔ deɛ, ɛne ana awareɛ no koraa wɔn ne nware biom. Oh, asɔfoɔ no sɛ, oh, na sɛ Ante Aba woka ne saa deɛ a, ɛnyɛ yɛ kyerɛ sɛ maware ɛne mpanimfoɔ so wɔ mu, nti mente me ho ase bi ba a ɛyɛ w'abusua anaasɛ asɔfoɔ. Ɛnna ɛyɛ saa a ɛna teɛ. Maame yi si da Agya Asamoa ɛɛtɔn na wɔkukuro mpo nie na ɔbɛsoa na ɛno nti that time afei na awareɛ mfa nsɛ ɛnya 6 months koraa yɛ ɛyi. Ɛno nti maame se awareɛ no koraa no ɔne nyɛ den, ɔne nware biem. Awareɛ ɛnya 6 months pɛ no, ɔne nware biem. Ɔmo bɛka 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 bɛka, maame se ɛnyɛ ade ɔbɛware Agya Asamoa biem. Ei, aa, Agya Asamoa ɛha no deɛ ɛnso so no wɔbɛyɛ ne dɛ yɛ sɛ ɔbaa se wɔpɛ wɔ mpo ɛna adɛn na ɔse wɔbie ne se 30 sɛ ɔnware bie mu. Na kyerɛ sɛ gyaa na papa no ɛwɛ sɛ wɔgyaa ne life na agya maame no de ne nsa brɛ no ho ɔtena ne baabi. Afei deɛ maame yɛ asɛm a ɔbɛka ne sɛ aware no deɛ wɔgyae, na mmom papa no agyapadeɛ a wɔwɔ no ɔnkyɛ mu mmienu no, ɔmfa no deɛ ɛnyɛ dɛ ɛmma no. Na Agya Asamoah 6 se months. Ae, what do you mean by ɛde asɛm? What do you mean by that? What do you mean by that? Wopɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ de asɛm na wo ne me ba bɛka awareɛ no a wowo baayɛ no yɛ a 6 months pɛpɛɛpɛ wosi wo gyae no, nka 6 months no kɔ aba na nka ebi a meyi yɛ biribi na abɛsɔ mu koraa deɛ a ebi a nka ebɛyɛ bi. Wobaa ma yɛ ma gyapadeɛ awie woammɛyɛ biribi a menkyɛm na memfa wo fa ɛmma wo sɛn. Maame sisi teele Agya Asamoah nkyɛ agyapadeɛ no mu na ɔmfa ne kyɛfa ɛmma no. Nti Agya Asamoah se ɛno nko asɛm wei ɛsene ne tirim a ɛnsene, nti ɔde aba kama me sɛ agya yɛmmɔbɔ ho ne yɛne dididi ho nkɔmmɔ ne yɛnhwɛ sɛ mmerɛ mu no mpo no ɛyɛ saa na ɛteɛ. Sɛn na ɛsi teɛ woware wɔ baa na ɔbaa wabɔ ɔberɛ awie mpo no wantena ase bɛɛ one year bi mpo no waka sɛ wo consider nneɛma bi a waba abɛyɛ ama woɔ. Nso ɔbaa yi se waware wo no nko ara deɛ, wɔgye ne kyɛfa wɔ agyapadeɛ no mu. Abusua, ɛnnɛ yɛsɛm a yɛrebɛdi ho nkɔmmɔ nie. Mpakyɛw, atiefo a motie yɛn yɛ, ɛbɔ 11:30 hɔ korɔ no a, yɛbɛbue line no atom na moadaworo ma mo nso mode mo adwenkyerɛ aba. Mo a monim de, ɛba awareɛ mu ne ho nsɛnsɛm a, mom yɛnhu sɛ maame nya asisie na wɔsisi Agya Asamoah anaa. 0594212823 mpakyɛw twerɛ to hɔ, ɛberɛ so a wobɛtumi afrɛ. Saa berɛ deɛ message na wobɛtumi de ama yɛ, yɛwie a yɛbɛkenkan de ama wo. Muga. Abafia. Agya Asamoah se deɛ ne yere ara ba asɛm a ɔne no die nie. Yɛnhwɛ sɛ ɛtɔ aso mu anaa maame yi asɛm no nsuo wɔ mu. Nsuo gyina mu sɛ kube. Meda ase nkyerɛ atiefoɔ nyinaa afei atiefoɔ na nkyerɛ Bernice Kantino nkyerɛ Akwatema ne Lydia nyinaa nkyerɛ wɔn paa. Alafia maame no sɛ fɛ no sɛ. Auntie Araba. Auntie Araba. Nti wotumi sɛ ɔyɛ Mfantini. Sɛ Mfantefoɔ na ɛte saa. Oh, ɛyɛ Araba. Ala ɛyɛ Arab kurom ni a. Araba. Oh, ana odi sanfo dɛm a. Ayi, odi dɛm. Oh, okay. Ɔyɛ ɛbɛbɔ ne dɛm a. Ewia wɔ yɛ ase wɔ ho. Mimi ɛɛ ɛmi sɛ Auntie Araba deɛ mi sɛ mi hu ni sɛ ɛɛ ohun sɛ na papa mi yere pɛ yi wɛ. Nnipa nyina firi. Wɔfiri mu. O, ɔnkafra, ɔnkosɛ. Ɔno koraa no, ɛɛ, wohu sɛ nka ɛfa baabi no koraa, wɔne no na ɛyɛ agyapadeɛ no o, wɔne no wɔ mma deɛ. O, sɛ nti, me, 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 mebisa wo sɛ, papa no yere wo wɛ? Okay, wafiri. Nka sɛ kyiri, ɛhɛn. Mate. Nti, ɛɛ, kɔnɔdi ɛya. Yeah. Ɛɛ, sɛ wo yere bɛwu na Bible koraa sɛ, ɛnsɛ sɛ wo nko ara woyɛ dɛ, wotena. Bɛrima no bebree taa tena o. Ɛɛ, ɛna nti sɛ mmarima. Mmarima no de mu ntumi. Mmarima no ntaa ntumi. Mmarima no sɛ woyi mu bɛɛ 100 a, yɛyɛ bɛɛ 80 pɛ. Bɛyɛ ne mmaa no. A meka ho ara. Ɛyɛ bɛɛ 80 pɛ. Mmaa no ɛyɛ ade baako pɛ nti a, ɛyɛ a na ɔmo nkanka na ɔmo a ɔmo nyini kɛseɛ na ɔmo wɔ mma no. Sɛ ɔkɔ wawe na bɛrima bi saa nti o consider ne mma no a. Na ɔmo sɛ mmaa no yɛ adeɛ saa deɛ mmaa no yɛ adeɛ ɔmo kyɛn mmarima deɛ mehu no ɛho hwɛ mu ama yɛ no nti ɛɛ papa no deɛ ɛmu sɛ nyame fa ne yere panyin kra nsi yɛ na kunadie wei ana ɛɛya ɔyɛ bɛrima no koraa deɛ na yɛ sɛ at least ohun bi a ɔbɛdaadaa no kakra na gyi a na seleta no ne nyinaa akyɛkyekyɛ ne kakra nti na ɛmaa no kɔpɛ ante araba no na m sɛ ante araba nso ɔba no ɛmu sɛ ohun sɛ papa no ayɛ agyapadeɛ nti ɔba ɔba no na ɔde ɔde baayɛ o ohun sɛ Oh dabi ah na obi a aba awale 6 months pɛ na wogya awale deɛ, wogya awale kɔ ka ne nka bi ma wɔ sɛ agyapadeɛ nkyɛn fa mu deɛ ma no. How dare you? How dare eh, so How dare you? Why aware o. Yɛsɛ wo ware ɔbaa na yɛsɛ properties meka meka yɛsɛ properties acquired within marriage ɛna yɛ kyɛ but properties acquired without marriage yɛn gye o. Hwɛ mayɛ ma agyapadeɛ awie no na waba wodi anansɛ wabusuafo nyɛ nsɛm agye ana woba mayɛ ma agyapadeɛ na agyapadeɛ kora wo yɛ dɛ kɔ sɛ ɛmi dea sɛ ɛyɛ yɛ mɛ yɛ dɛ wawu kɔ ɛni po na ɛmi dea na mi ti mu a wɔn mu wa wo dea na ha ɛni ɛ ɛ wuli Ramsey de ne kaa soma mi kaa mi nti obi da mi sɛ mi dea mi sɛ mi sɛ tó tu wura ɛnso mi sɛ mi dea mi gaa gan mi twa sɛ mi pii na ma tia so mi sɛ mi dea mi wɔ sika mi tɔ yi tu wura alafia ebi kɔ apra dada ne nipa yi dea oyi ɔwɔ kunkɔn araba dɛm aa araba kɛnkɔn kyɛdɛ fam dɛm kyɛdɛ fam dɛm ɛfa dɛm nafa kɔ ama owudi ni paa ati araba owudi owudi ni rough wo ba yɛ pa 6 months ɔmɛ wo yɛ wo gya awale akɔ. Ee na adɛ mɛ ko ya sɛ. Ee o bɛ fia dabi dabi dabi. Kyerɛkyerɛ sɛ ɔmo a ɔmo gye ɔmo sɛ ɔmo yɛ anwo. Wɔn na ɛnwɔ. Sɛ ɔmo anyini na ɔmo. Yɛ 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 ni yɛ aa yɛ ni yɛ awareɛ. Yɛ sɛ ati bɛ nko aa. Ɛne sɛ ɔkɔ ɛne sɛ ɛne sɛ ɔkɔ ɔbɛ nya nti dɛ. Nti fa fa na mi fa mi deɛ. Wosɛ nware bi kɔnɔ mi kɔn bɛɛ deɛ sɛ ɔbɛ efie mi nsi hɔ dada. Mɛ sɛ mi ba mi sɛ saa na mi ba yɛ. 6 months no. Eti wokɔ aso kɔ yi. Yɛn hwɛ adi o. Because 6 months ayɛ de. Si yɛ si even kura mpena twe mu. Ɛtwe mpena na ɔtwe koraa. Ɔne ba tena. Na ɔtwe koraa. 6 months no koraa. Wugyaa gyaa na so osum no. Ɛwɔ sɛ wusum no how much aware nti maame ase odi bi mu wɔ baabi o. Maame yɛ dɛ. Odi bi mu. Odi bi mu wɔ baabi aa. Sɛ baabi na oke owu owu ooo ɔ awɔ bɛ kyerɛ n'abusua panyin sɛ ogya awareɛ nti n'abusuafoɔ papa n'agyapadeɛ no ɔmmra no bɛgye nyina no ɔbɛgye n'abusua panyin bɛka akyerɛ no mese alaba paa aa ɔnka kyerɛ n'abusua panyin sɛ awɔ nankasa sɛ ɛgya awareɛ no ɔmo nware tumi ɔmo nware bio. Me na meka wo sɛ menware bio. Nti kɔka kyerɛ me kunu dɛm ara sɛ agyapade na ɔwɔ no, ɔnkyɛ a ɔmfa me bi ma wo. Ɔbɛte nsɛm a n'abusuapanyin bɛka akyerɛ no. Ɔbɛka akyerɛ no sɛ sɛn? Ɔbɛ, ɔnwe yɛ a, wɔde, ɔ, ɔ, ɔbɛtwa ne mpire bi ama. Wɔte aseɛ? Bɛrima abɛfi abɛn wɔde nya, nya abosome nsia nya afe. Wakɔ bɛrima no ayɛ n'agyapadeɛ dada. Wokɔ a wɔde kan awale akyerɛ mɔto wɔde kan awale na wɔde yere de kan wuo ɛna abɛfa yɛ ba sɛ bɛkyekyere ne werɛ bɛboa no na nka agya sɛ mu bɛtumi ayɛ biribi aka deɛ ɔwɔ no ho ama yɛ bi aka ho ɔba yɛ kɔsi yɛ nkɔsi kɔda nkɔda wonyɛ wei na ɛnneɛma hyɛ ase sɛ ɛyɛ wɔ ɛkɔ akyew akyew a wobɛgyina aka kyerɛ sɛ ae na awareɛ no mentumi nware bio. Ɛwɔ se papa no pɛ sɛsi a awareɛ mu nya nni afe koraa wodii kan maa so na wode akɔ akɔduru Abusuafoɔ anim. Na wo dabi o deɛ. San ma so biom. Ɔbaa fie. Ɛɛ maame. Yɛ sɛ obi bɛyɛ ne biribi o. Nso awareɛ mu nsɛm nso wo taa de. Yɛ ta wonim hɛ awareɛ mu nsɛm no ɔho sɛ obi bɛyɛ obi biribi paa ma sɛ obi bɛpie no na ame no and how many times ɔnti obi na obi ka na wale asɛm ɔho obi obi hɔ ɔho obi wɔ ɔntumi ntena ne na ɔka ɛno wɔ hɔ but so far as ɔbaa wayi wale ne paa no before sɛ mo asɛm bi pie abɔnten no ɔbaa na sɛ bɛma na baako deɛ di ne yɔnko akyɛ afei de wɔyɛ hwehwɛ hu ɛnyɛ yi Ɛwɔ sɛ obi ba mu. So saa na ɛna ti o. Sɛ wode yɛ nipa no ma nipa no mmee no a, ɔgye ne ho na sɛ ngye a, ɔbɛbɔ obi amaneɛ. Ɔbɛyɛ ɔbɛto ba ha, ɔbɛhahaha. Ebia koraa oti na ayɛ yie na akɔyɛ w'asɔrefoɔ ne. So ɔte aseɛ? Ɛna obi w'abusuafoɔ. So ɔhu sɛdeɛ ɛsi teɛ no. Nti ɔnim sɛ saa nkorɔfoɔ a wɔbɛtaa n'akyi ɛma wɔbɛgye awareɛ no deɛ, ɔde kɔto wɔn anim a, ebia na agya adwene adwene sesa ayɛ dɛn aba, ne deɛ ɔnya aboterɛ na watumi atena awareɛ no ho. Ebia meka sɛ ɔne okuo, ɔne mmienu nko akokoam. Wɔakaakaakaakaakaaka mfiri no sɛ sɛ bi koraa ɔmu aduane ma no ɛnni. Yeah, wɔsi aduane noa ɛni kyɛ sɛ ɛna ɔba. Ɛne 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 wɔne ne nna aduane koraa ɔba ne bi ɛne ɛna koraa ne ne nna. Ɛhɔ deɛ wanka nkyɛn. Wanka nkyɛn na na aduane ɛyi na ɔba ɔne ɔne ɔba ate anaa ne bɛrima ate aduane yɛ ɔma obi ni ɛyi na ɛna deɛ na ɔba da. O sɛ ɛno deɛ. Ɛno deɛ deɛ. Sɛ aduane deɛ ɔno ara na. Oo ɔbɛ fia ɛnsi da. Sɛ sɛn. Sɛ ɔbaa na ɔbaa ne bɛrima teɛ na ɔbaa no nyɛ aduane ma ne nni na owie na ɔsan akɔ butu hɔ sɛ bra bɛda me so na ne me mmɛda. Ɛyɛ feelings bɛn. Ɛnsi da. Gabi ebi mu mmaa bi they are very lazy and that's what they want. Ah yes. Obi wɔ hɔ a ɔnyɛ ne ba. Ah ah ɛno nyɛ wei yɛ wei yɛ bɛ a mpakyɛ o wei yɛ bɛ a tɔkɔ mpakyɛ o hɛ wei yɛ bɛ a tɔkɔ aba asɛm ne yɛ ka o. Wei na sɛ ogya wale asɛm ne yɛ ka o. Tɔkɔ aba. Tɔkɔ aba na ɔba no sisi yɛ ka maame sɛ ogya wale asɛm ne yɛ ka sisi yɛ o. Ɛnyɛ deɛ asɛ mo te no ara sɛ ɛno deɛ sɛ deɛ ah ɛno kɔ na ntɔkwa koraa ba otiri so afa wɔn bo. A o ma o nfa ma na na wo baa no you are up to something because me me deɛ ɔbaa ne obi ma mo ware a problem biara ebesi bi asɛm ɛyɛ deɛ ahombɛko benya me sɔn bɛyɛ hɔ no wo de point mo kyerɛ no abɔnten. Ɛno ɛno deɛ me ne wo yɛ adwene ba sisi ara ne deɛ ne deɛ hwɛ o. Mepakyɛw o, deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ, seesei a maame no sɛ ɔregyae awareɛ a ɔrekɔ no, a ɔse ne kunu no ahyɛ aseɛ rebɔ ama, ɛno asɛm na meka yi. Hwɛ sɛ woanoa aduane, na wo, okay. Ɛhɔnom deɛ, ɛhɔ deɛ ebia mɛte aseɛ kyerɛ sɛ, Fantastic. seesei Ɛno, wama wa, yɛate aseɛ sɛ wɔregyae ɔregyae awareɛ, ɛno na asɛm na Ɛno meka gyae no. awareɛ deɛ a, So wate aseɛ? ma no. Enti, Ɛnyɛ adeɛ bɛba, start ɛ. no, ɛna wo, wo kasa bi koraa na deɛ nti a ɛmaa papa no kɔbɔɔ asɔrefoɔ Ɛhee. amaneɛ no, wɔnnoa aduane mma no ne sɛ ebia ɛnna mu ase na meka sɛ, oh, ebia ɛhɔ deɛ, sɛ Wanoa aduane ama sɛ ɛnneɛ dɛm asɛm deɛ ɛɛ ɔmo mmienu ɔmo sɛm pa. Yɛmma aduane nni a, ɛsoro yɛmma ɔsoro aduane nni, yɛmma fam aduane nni o. Saa, Meka mekyerɛ wo. ano ɛsoro bɔ wɔ ano ntumi so bɔ. Meka mekyerɛ wo, ne nyinaa bɛbɔ wo. Okay, nti papa. Nti ɛno deɛ, papa no deɛ. Wato pete tu. Ɛnti na meka no, nti na mema papa no hwɛ a, nti ɛbɛ mee no. Pɔ a maa no de kɔ waree yɛ no. So wate ase, am a ne tirim pɔ no amma mu baabiara. Na ɔno nim sɛ ebi a nka ɔbɛware, na nka nipa no bɛyɛ dɛn? Abɛhyɛ ne yere no nan mu ayɛ dɛn? Ama no, na nka ebia ɔwɔ biribi yɛ a. Nkɔmmɔ a ɔne me bɔeɛ So wate aseɛ? Na nka ɔwɔ biribi yɛ a nipa no atumi aboa no asan ama no ayɛ dɛn? Asan ama no ayɛ bi. Woba a ɔwɔ agyapadeɛ, sɛ wosan ba na sɛ wo tirim adwene yɛ papa ɛna wo sɛ bɛboa no a, woka sɛ nkɔ nkɔ Akɔyɛ n'anim. sɛ woannya biribi amma w'ase. Wo sɛ nkɔbɔ no korɔ no, na sɛ wɔ agyapadeɛ no nti na wobaeɛ, na sɛ ankyɛ wobɛyɛ wudini. Woyɛ wudifoɔ. Me me sei na sɛ mehyia wo a, mede to ɔmɛma na mahwie anwea trip mmiɛnsa de agu wo so. Na masie ase. Mesie wo. Nipa no a wɔwuiɛ no, wosie. Ah, woyɛ mammafoɔ. Wo saa nipa no deɛ, oh yes, oh, wo saa nipa no, wo tirim mpo no, sɛ wokata w'anim deɛ ɔbɛyɛ. W'ani gu so koraa mpo na woyɛ sei. Ɛnna wokata w'anim deɛ ɔwɔ tirim. Ah, ɔbafia, dabi, ante ara ba anyɛ adeɛ. Yɛnka nokorɛ nkyerɛ no. Sɛ ɔhwɛ na ɔpɛ sɛ ɔgyae awareɛ no a, ɔngyae no nkɔ peacefully. Obiara nye nyini asɛm. Nent mepakyɛw o, onya nkɔ ne sɛ nsansa kwa, sɛ anyɛ hwee koraa 6 month no, ɛɛ, ebia. Ɛɛ sɛ nyɛ bi a Ɔbaa fie. sɛ yaa. Me ba sɛ esi Wɔn fa ne kwa. Ah me mɛgya wo. Onya ah. Mɛgya wo. Wo na wo si wo gya wa yɛ. Hwɛ wo ni bia. Mami ka ɛ mami. Ɔbaa fie ma mami ka sɛ mi kyerɛ nyanom mɛma no. Ɛnɛ mi si ni pɛn. Wo yɛ bɛrima na wo yɛ ka sɛ ogya wa osuma ne nso mu. Ɛnyɛ adwuma. Osum wei. Ah. Ɛnyɛ yie. Na na yɛn gya wɔ mi so ma ne yɛ di a. Ɛnde Ɛde na deɛ ogya na ntumi so ma ne yɛ. Mmara no Deɛ wo ɛbɛma sesa no ayɛ wo na na ɛnyɛ yie. mmarima wo na akɔpɔ ɔbaa no. Oo sɛ eti Ɛyɛ ɛy ɔbaa na me ɛbɛpɛ wo me na bɛ o ɔkɔ gya deɛ but ɔbaa eti wo na eti akɔpɛ sisi ɔbaa ɛɛ no. nyɛ sɛ Ti ne yɛ. me me se me pɛ o sisi yɛ na sɛ po awie na sɛ afei deɛ wosi wo gya mi akɔ a wosi mi nsa mi so. Ɛnde mmara no saa na Sɛ mmara no ka. ɔbɛhwɛ wo no ebia characters no Ah. sɛ wontumi a. Ɛnna ewu ni biribi mi tu mmarima no Deɛ fo nti a maka deɛ saa nti asɛm a yi deɛ ante mɛsa sɛ aka ɛte bio saa ne sɛ mmarima no the moment a ɛm sɛ ɔmo hu ne sɛ madwene na mede ka o, the moment a ɔbaa yɛsɛ wiase obi nti sika nware ne tamfo. Ebi yɛ nsi kura da. Ɛna me nso sɛ metan wo a, mempene maa mɛyɛ dɛn ɛmɛyɛ Ebi kura ni mepɛ wo a, mempene maa mɛyɛ. Ebi kura ni o. Enti ɛbɛyɛ nwanwa sɛ ɔbaa ago ne ho ama wo sɛ bɛyɛ ne ho adeɛ na afɔ wode ne bɛkɔ akɔduru fie, all of a sudden ɔbaa ne sɛ menware bi, biribi twam. Aa tu Biribi wɔ meba hɔ a meba ɛde ɔbaa meba ne asɛm ntumi wɔ ɛmu sɛ ɛyɛ na nti yɛsɛ ɛmu sɛ yɛn nsɛm a yɛbɛyɛ nyinaa ɛmu sɛ ɛyɛ na ɛyɛ ayɛ akɔmɛ sɛ seminology hwɛ wɔn sɛ mɛ ni papa no su ne na bosu a ɔde baa deɛ mi deɛ no kurom na ɔbaa ama ɛho no na emu mu no pɛ deɛ ɔkasa bɔ biribi wɔ hɔ deɛ sɛ bɛsi kasa papa no yere awu na nka ɔsɛ ɔpɛ obi ama no ahyɛ ne nan na wɔnyɛ hu deɛ ɔpɛ no deɛ mɛ nyim sɛ biribi wɔ hɔ. Ah, oh yes, ɛhɔ deɛ papa maame papa no ankasa maame si due to this or that. Wɔnka. Ɔsɔ But ɔbaa a wɔsi deɛ a wɔdi gyina so ne sɛ papa no atɔn wɔn nsɛm. Ɛwɔ eti a mepɛ sɛ mekyerɛ wo sɛ ɔba ɔyɛ motive ɔbotaeɛ nti a wɔde ba awareɛ no ase, papa no tirim pɔn a ɔno no de kɔpɛɛ maame no sɛ nka ɔmo no mɔboa ɛnyɛ na papa no anya, but ɔno nso baeɛ a ɔno papa no tirim pɔn yɛ different na ɔno nso n'adwene a ɔde ba awareɛ no ase no ɛyɛ different ne nti no ɛno na ama ne ho sɛ papa no yɛ dɛn ɛɛtɔn wɔn nsɛm. Nti saa deɛ a ɛne manya aba awie pam no twa no 6 months no de ma bɛdi wɔn so na me nko saa deɛ wɔgyapadeɛ no mɛ no bɛyɛ dɛ mɛ ne wɔbɛkyɛ no de wuyɛ no kɔ mɛ ne bɛkyɛ m'agyapadeɛ. Ɛyɛ asɛm, okay, me da. Ɛma na wɔ hɔ no mɛ ne bɛkyɛ m'agyapadeɛ ɔbaa fi ansa ɔba hwee na obi case. Yɛhwɛ ɔbaa a waware wokɔɔyɛ abosom 6 pɛpɛɛpɛ, wɔsɛ megya awareɛ, bɛrima no ayɛ n'agyapadeɛ awie na wokɔɔyɛ wɔsɛ sɛ akyɛ w'agyapadeɛ no mu, woanwene ka mpo a wɔbɔɔyɛ a ɔde bɛyɛɛ wo ho adeɛ mpo, ɛno koraa ɔnya nteeɛ wosɛ ase w'agyapadeɛ a mbae wowɔ no kyɛm na ɛfa ma me. Woyɛ ɔbaa, asɛm a maame yi ne agya Asamoah die Nyame anim no, yɛhwɛ ɛyɛ ne kwan so no. Ah, mekyia katakyia tiefoɔ nyinaa a ɔmogye nkonnwa tie kama me dwumadie no. Ɛyɛ asɛm o, ɛba ne sɛ aha sɛ Araba. Sisterhood no ayɛ mmerɛ. Ɛyɛ asɛm o, araba. Ba nokorɛ na ɛwɔ sɛ yɛde yɛ adwuma. Nyame ne nipa anim deɛ ɔbaa no pɛ sɛ ɔne bɛrima no yɛ ne deɛ ɛde ntwa yie. Ɔyɛ sure. Yeah. Ɔyɛ ne ho ade o. It doesn't matter. Saa. Yes. Ɛmpena atwe mu mpo no, 6 months yɛsɛ bɛrima no pɛ biribi ma ɔbaa no ɛno tum no. Ɛno no ɔn yɛwɔ biribi te sɛ ebi a ɔkɔhyɛ obɛrima sisi a na bɛrima no de paa to w'anim a wakeka ama wapene a promise you to the extent sɛ ebi koraa mɛware wo, ebi a mene wo bɛyɛ sɛ wɔn wama ne wasɛ wama wa waste vivid time. Promises. Saa ɛno bi no ɛna court ɛkɔ court a woba wɔ upper hand. Because saa wohyɛ obi bɔ sɛ ɔbɛware no ma ne tena ho for years a ɛna bɛtumi ne wadi. Ba auntie Araba deɛ ɛmi sɛ wanyini kakra, 60 Oh, years yes, anaa yes. bɛyɛ 50, 60 Maame no years. deɛ, papa no anka ne age na papa no na ɛsɛ wɔ no. Ba maame no nyɛ ɔba a obetumi awo at the moment yɛ ɔtwa bra. Mesiriwa, ɔmo mmienu nyinaa yɛ mesiriwa. Nti maame Araba at this time 55 kɔ ɛkɔ sister ɛdeɛ ɛmpa na na ɔpɛ ɛsɛ wopɛ deɛ wogyae papa no akɔfo bɛma foforɔ Ɛyɛ asɛm. Anaasɛ adwuma bi na wɔ ahoɔden a wode kɔ yɛ nti sɛ wokɔ yi. Moreover no, papa no so ansa na ɔba bɛware wakyerɛw ne age sɛ ɔba a ɔwɔ 55 na ɔbɛma a ɔwɔ bi a sister anaa ɔboro so kakra ɛbɛware wa at that age no mmarima ɔmo nyia hwee. Sometimes it's not even about sex alone. Ɔmo no ohia sɛ obi bɛba ɔbɛkɔ adwuma bɛba na ɔkɔ baabi bɛba ɔba abɛto ɔba ofie because mmarima ɔmo si dan, mmaa yɛ ne yɛ ma home. Obi bɛtumi asi dan nso ne fie no ɔntena mu da because ɔbɛn anim ɔbɛtena loneliness efi nti no ɔnam abɔnten saa saa. Na ɔbaa no nso a ɔware no sɛ ɔba na nneɛma a ɔexpect ɔbaa ahom ɛyɛ no sɛ ɔnyɛ yɛ a, bɛrima no mba fie. Ɔba fie no ebi ayɛ na mefrɛ no wampeke na ɛyɛ sɛ dede no a woyɛ no nti no onya ne leisure time na ɔkɔ tena baabi round bi a na wakɔ tɔke wote ase. Nti at the moment Araba deɛ nti a papa no ware wo na ɔde to wɔ anim na ɛnyɛ mu biara na abɛyɛ yɛ because maame panimu at your age. Obarima a ɔboro 60 years ɔntumi ndidi abɔnten. Ɔbɛtumi adidi koraa na ɔmpɛ nti na Ɔmpɛ nti na ɔbɛfa ɔbɛware wo. because 60 years ɔpɛ anka ɔnware bio. Dabi. Ɔbɛtumi afa obi a ɔwɔ girlfriend a ebia onim sɛ ɔbɛtumi ahwɛ no ebia 40 years Yeah. na ɔbaa no ba ne ho na ɔkɔ ba ɔnyɛ wo ho adeɛ. Ɔwu a na ɔkɔ. A- Yeah. After all, ɔnyɛ afei na ɔbɛwo. Yes. So araba seesei yi eh, 6 months awareɛ quick ne deɛ, wontumi nkɔgye property, agyapadeɛ bi a wɔ papa no hɔ. 6 months, yes, 6 months, because ɔno wambɛ wo ba, wobaeɛ no so koraa no, you were no wonyɛ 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 deɛ sɛ ɔyere wonyɛ disciplined woman, yeah, o so nua aduane ma no. Na kyerɛ sɛ kaa na wobɛbɔɔ no. O for you know, ebi a maame no ehu sɛ bɛrima no ofi, ɛna yɛwɔ maamefoɔ bi a ɔmo nyina nya bɛyɛ 60 years a ɔntɔ plot mpo da. Nti ɔno ofo Anaasɛ sɛ ne ti anyɛ yie, menka sɛ ɔno na ɛpɛ ne saa ba abrabɔ no, obiara nnim how Saa. yeah, ekita nti ebi a na nneɛma nko yɛ ama ne sɛ meka sɛ kura ɔno ankasa nni na accommodation a ɔbɛtena mu, so ɛno nko ara bɛtumi ama no adi obɛmu bi kura ɔmpɛ n'akyi just to get a shelter. Ɔte aseɛ? Nti arababa na ɔbaa papa no hɔ no, ebi a na ne motive adwene a na na ɛwɔ ne ti mu a ɔde baa papa no hɔ no wabɛ ti ɛno nti na wɔkɔ papa no nyɛ ne hwee, because at that age papa no ɔmbɔ Deɛ na ɔbɛtumi ɔnkɔtwe ayɛ. mpena a, anaasɛ ebi a ɔma wo sika, ɔn like ɔma wo ho Anaa. nkyere wa. Ɛɛ, anaa Anaa wotumi ne ne na asɛm na abɛka na wotumi ne ne na nka na wotumi ne ne na kora kora Anaa. papa ne nim sɛ bɛbɛ o, papa ne nim sɛ wotumi ne ne na. Menim sɛ mentumi nna paa, Dorcas, metumi sɛ Because ma bɛka ne yɛsi ho a adeɛ. abɛsi bi ti mu sɛ ame Yɛ Wode kasa ɔbɛfia yie. me menim sɛ menim sɛ mentumi ne wo nna na mabɔ ka abɛhu abusuafoɔ sɛ meyere awu. Ayɛsi. Meba meba na bɛɛ ho ade na mekɔ sɛ bi woba na mede me nsa bɛwuro wɔ asanse bɛyɛ wɔde. Dabi, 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 mɛka no wonim. Meka sɛ esi ne sɛ Esi- Ɛwɔ mu sɛ esi obi wɔ hɔ esi a ɔka ɔnka nkyerɛ wo. Ba wɔnim sɛ wonya ware wo wie. Yaa. Wotumi nya ho hwee. Maame ka sɛm kyerɛ wonim, me nana kɔ so ka asɛm bi kyerɛ me. Ɔmo sɛ ɔbɛrima na wotumi ne ɔbaa na ka nokorɛ kyerɛ ɔbaa sɛ wotumi ne wo na ɔbaa na ɔmmɔ bi a ɔde bɛboa wo. Obi wɔ hɔ, onye obiara na betumi aka. Ɔbaa fie bɛ wonim, ɛnyɛ bɛɛ de bɛtumi aka, but ɛnyɛ papa wei a sɛbi ne yere awu, ɔne ne yere ate ɔno a wawo mma bɛɛ mmiɛnsa a ne yere awuo a me ne bɛka se yɛ adwene adwene no a maame no de bɛyɛ no yɛ different. Yɛbɛ yɛ ɛ sɛ sɛ de yɛ Ah. reason ogyina so nti asɛ yɛ nyinaa. Ɔpa bɛyɛ fɛ papa no musa no, yɛmu ne sɛ yɛmu ne musa no Papa sɛ so ano wadwe mbɔ ne Ɔpa- kyerɛ sɛ deɛ nti a meka saa no sɛ wosi sɛ meka saa metwa asɛm no mu no, papa no ne maame no hyiaeɛ no, ɔmo nyinaa te ɔmo ho sɛ ɔmo ntwe mpena. Nti ɔmo ɔnyɛ. Nti wotumi wo sɛ nnaasɛm bi a ɛmmɛm ɛmmɛm ɔkɔ ware but ɔbaa fie bi so a papa no nim sɛ wɔ Ɔbaa fie a, deɛ me- tie, tie. bi a watena hɔ kakra deɛ bi a ɔnim sɛ ɔtumi bɔ adwuma bɛɛ bi a maame Ɔbaa fie a, maame ka na wonim baayɛ maame ka asɛm nkyerɛ Agye agu. ɔbaa fie a, bɛka mmue no deɛ ɔho menyim deɛ deɛ ɔka no o, but sɛ sɛdeɛ yɛsi ka sɛ ɔne hu ma papa no hu sɛ ne yere awu, watena ase akyɛ, ɔbɛyɛ ne bɛ ɔbaa fie a, papa gyiri paa sɛ ɔsɔre no pa ne bɛrima ntumi mpagya, ɔdwo sɛ ɔbɔ ntumi mpurum na mpa na wate sika. Deɛ pagya nyinaa na ɛtumi. Ah, na wosɔ wa na wosɔ na tumi tumi pɛ sɛ tumi pagya. Bɛpagya ba dɛm wɔ ɛbɛhu ɔbaa no na Menyi ni. Gabi. Ɛno deɛ ɛyi fim. Gabi. Ah, me ɛno deɛ. Obi a me yɛ witness, me na mekɔtɔɔ ne wedding car, mekɔgyaa no, kɔtɔɔ lace. Esi o. Kɔtɔtɔɔ biribiara, and ɔbaa no so na memfa ne sɛ ohun sɛ mbaa yɛ nya bɛyɛ 35 hɔ a na ayɛ wɔ sɛ you are delaying things out, nti no ɔbaa no hyia a bɛrima no so de ɔmo hyia wɔ online, ohyia na ɔka kyerɛ no sɛ ɔde ɔyɛ Nyame nipa nti nya adeɛ a ɔbɛpɛ sɛ ɔne ne bɛnya nna mu Nkitahodie. nkɔ ɛyɛ a tew sɛ ɔbɛ ɔmbɛware. Ɔbɛware no. Ɛna ɔbaa no pene. Ɔbaa no yɛ obi a menim no from nkɔlaa mu, bɛɛ age bɛɛ Ɛkyɛ sɛ wonim ne 6 yie. Yeah, ɛna ɔpene yɛ na mo ɛnenam hɔ, nti mo ano frɛ me mother na mo sɛ so so mpɛ sɛ ɔnkɔ boa me seesei na esi adeɛ Nyame yɛ adom. Okay, so I was very happy. Saa. Kogyaa ne kurom, ɛkɔ tɔ nneɛma na ɔkɔ back. I'm telling you, ɔmo kɔ ware a bɛrima no kɔte ne ah. Ɛ waka waka ɛ wuyɛ nipa ɛ no ahwɛ wonim akɔaka wa waka waka bɔ ne pɛyin ka pɛyin ɛno ahwɛ wonim bi deɛ ɔka no mate aseɛ. Okay, ɔbɛ fia mfa no sɛ deɛ ɔka no a yɛfrɛ ɛyɛ mene mu nyinaa yɛ adwene. Okay, yɛmfa no sɛ bi ɛyɛ no nti ɛna maame no sɛ ɔgya awareɛ basa ɔno si kura na maame sɛ ɔgya awareɛ a ɛwi ne sɛ within 6 months it's too early sɛ maame bɛka sɛ ɔgya agyapadeɛ. Oh, ɔbɛ fia ɛnsa nka sɛ meba, it's too early sɛ ɔbɛka ade na awomoa no na wompɛ solution ɛmfa ma no nwie ansa na sɛ bi a wobɛpɛ agyapadeɛ, wobɛpɛ agyapadeɛ ba wobɛhu sɛ ɛno nti na wo sɛ 6 months deɛ moka menka sɛ meboa wo magye mo deɛ no atom. Ɛna wode o dabi fa ne sɛ wodeɛ no kɔyɛ nokorɛ, deɛ moka kɔyɛ nokorɛ, ɛnokorɛ bɛrima no papa no ebien sɛ wɔntumi mmɔ adwuma, megye tom. Yɛmfa no sɛ wode yɛmfa sɛ saa koraa na teɛ ba sɛ saa koraa na teɛ a abosom 6 Dabi. Lucas, it's too early, ayɛ too early sɛ ɔbɛgye agyapadeɛ. So ɔte sɛ ɔbɛn fia ɛyɛ too early sɛ ɔbɛgye agyapadeɛ. Ɛna ɛna deɛ ɛbɛma waba mu kakra yɛ te sɛ ɔn sɛ maame no reka sɛ obeema de no kɔ a na ɔde no kɔ a na ɔde no kɔ a lady yi asɛm a meka yi you know what happened afei deɛ obeema no sɛ ɔbaa no yɛ bayifoɔ na na ne kɔte ne na ne bibi atiefoɔ mo fa nkyɛn mi Ɛnɛ deɛ ɛna odi yɛ no. fa nkyɛn Ɛnɛ ɛnɛ deɛ ɛna odi ɔsi yɛ. ade no na ɛyɛ adwuma na mmom ɔwaree ɔbaa no ɛna abɛkere no nti na sɛ ɔbaa no na ɔbaa no nso ɔbɛyifo ɛna ɔde ne nam ana ɔbaa no sɛ ɔnfa ho sɛ ɔbɛka deɛ ɔnyɛ ne hwee na ɔkɔɔ ne baabi. Simple. Ɔho nti deɛ mepɛ sɛ mekyɛn sɛ maame no wobɛhu obɛɛmaa no from sɛ even sɛ wei ni mpo ne na ne na n'ahoɔden na ɛwɔ fam mpo a wobɛhu ne beginning no sɛ wodɔ no a I'm telling you this wei nti ma wo ne ne nyae. That is it. Ɛyɛ ntɛm koraa Sɛ ɛna wofa ne so enipa Wate aseɛ? yeah, enipa yɛn face reality hwɛ sɛ wodɔ obi a, I'm telling you, me sɛ yi ne nsa baako koraa, you can't leave the person. Sɛ ɛnna Nti maame no ne motive ɔde ba awareɛ no ɔwɔ wɔde adwene bi ɔde bae. That is it. Sɛ mɛho bi da, mate bi da nso so me deɛ deɛ meteeɛ no ɛno koraa sɛ deɛ wei deɛ akyɛ mpo deɛ meteeɛ no naawɔtwe pɛ. Wate aseɛ? Charge asɛm a ɔbaa no kae, ɔbaa no se ɔdwo okuo bi na kuo no woware a sika bi ne nneɛma bi a wɔde ma ne ɔyɛ aka akyiri nti wɔhu bɛrima wei no Ɔpɛ sɛ ɔmpɛ ɔkɔgye no ne deɛ. Ɔde ne yɛ n'adeɛ na ɔde akɔgye ne nneɛma nti So wate aware no aseɛ? one week pɛpɛɛpɛ. Ɛna obi yɛ. Ɛnti na- Eti wagye ne nneɛma awie. Ɛna deɛ ɔpɛ. Ɛnyɛ deɛ ɔpɛ wɔ nti otumi gyaa no Saa ɔkɔ. ɔhu sɛ yɛwɔ ɛbɛ bi a yɛbubu ɛwɔ yɛn abibifoɔ yɛ mu a it doesn't work. I'm telling you sɛ obi nti sika nyɛ ne Ɛnyɛ ne- it's a lie. Ebi ware ne tamfo for a particular reason. Aye, I'm so telling you, obi obi wɔ ware bɛte saa sika ware ne tamfo. Obi hɔ nom a ebi ɔkɔ obi ma no wapene kɔware because onim nneɛma obi nya. One, obi wɔ hɔ no ɔntumi carry responsibility so ɔde so obi. Let's assume such a person obi ma akɔware na how is it going to be like? Obi koraa tumi hyɛ da tena ase bɔ ne tirim sɛ ɔbaa mi kɔware na show no. Yes. Ɛyɛ nokorɛ sɛ yɛn sister hɔ yɛ tamfo a Nyɛ ɔtamfo a. Yeah, ebi wɔ hɔ a Nti ɛnokora na woka. Ɛdeɛ nkora na ebesi no obi ɔbɛware within one month no, that's it. Either the ɔbaa na obema will never have peace. Nti deɛ ɔbɛka sɛ ɔbɛtena no ɔde pressure na ɔbɛfi mu na ɔde pressure na ɛkɔ. Wahwɛ ɔbɛwu koraa wɔ ase. Sometimes yɛ bɛma a ɔmo bubu ne saa nneɛma no me Bi wɔ hɔ a yɛbɛtwitwa mu. Megye me culture ne mama mmerɛ di paa ba bi wɔ hɔ akyale hɛ ɔbɛ Na ɛso ah, na asɛm deɛ na ebesi na ɔbaa akɔware a day before ɔbɛkɔ akɔware kɔ obema akɔ awofo. Ɛɛ ne asɛm no. Aye. See? Wo sese me dɔ no. Ɛdeɛ ɛdɔ. Ɛno kyerɛ sɛ ɔtena mu a menim obi a waware nipa no a na ɔne ne te ɔware na ɔbaa o wanyaa ne daa 10 years nyae no waware o wedding, but nipa a na ɔne ɔmo te no, she never left any of them and they all agree sɛ waware koraa no, let's continue with this thing. So me, at the moment, enipa mpɛ no kora yɛn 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 koraa bibi fɔ Mmarima no ankasa. Wotae ka no koraa, you may die early. Ndɛ no korɛ. Meanwhile, then you have seen it, ɔmo sɛ gyaa ne nkɔ, so we are living in it. Ka Ɔfɛ ɛnyɛ easy o, ɛnyɛ easy nti mi bɔ dɛ. ne anim na Ɔ wɔn bi asa mi. Papa anim. Yeah. Gyae bɔ ne ma no kɔ. Okay. Katakyie 90.9 FM so no asogo a wotie no kama me nkɔmmɔ ɛna ɛnɛ yɛgu so a yɛtwetwe ho nkɔmmɔ ano na ɛnɛ Agya Asamoa na wɔde n'asɛm baayɛ papa yi ne mfie kɔ anim kakra no ɔkyerɛ sɛ ne yere ɔne ne hyɛ abrabɔ ase afiri mu agya no ɛbaa ne saa no kɔhyia ɔbaa a yɛfrɛ no Ante Araba. Ɔde ɔpa asɛm too n'anim. Ante Araba so pene so maa no ɔkɔyɛɛ ne ho adeɛ kama. Afei ɔmba bɛduru fie a nneɛma bi ne ne yɛ bi Ante Araba ɛyɛ ne nsa ɔbaa awarefoɔ nneɛma si ano aduane no ano kyerɛ sɛ nneɛma basabasa nti papa yɛ n'adwe sɛ ɔde kaade kɔtoo n'abusua anim. N'abusua atena ase ka asɛm no ama ka nti ɔsaa kɔ n'asɔfofoɔ a wɔn gyina mu ma awareɛ no kɔɔ so. Ɛno nti wɔn frɛ Ante Araba. Ante Araba de egyina so sɛ ne kunu no ɛɛtɔn wɔn nsɛm ho ntɛntɛm dodo sɛsi awareɛ no ɛnya sɛn a wama so m'abusua wama so wosɔfoɔ ne ade nti awareɛ no koraa me ne nyɛ dɛ ɛnware bi yɛ bɛka bɛka bɛka. Ante Araba se wɔnware bio wonware bio mu akɔɛ 6 months pɛ na ade ɔba awareɛ fine. Wɔsi da ɔno wɔnkɔ ne nsansa ɛnyɛ na nka wɔnyɛ mfantini ɔbɛgye ɔbɛgye agyapadeɛ no bi kyerɛ sɛ wontumi mɛ waste ne time. Ei, agyapadeɛ no waa mɛyɛ bio ɔne ne yere a ofiri mu no ɛna na kyɛ wohwɛ mu koraa ɛyɛ ne mma deɛ akyerɛ sɛ ɔno nso kɔ a ɛyɛ ɛma nkwadaa ne deɛ nti wontumi mbɛkyɛm waa waa mɛyɛ hwee amfa ɛfa nyɛ de wosan ase ɛfa mpo ankasa ma mɛ bi a ɛdan fua bi mpo ɔse wɔn nkyɛm na ɔmfa ɛfa nyɛ de ɛma no. Ɛna Agya Asamoa ase daabi ɛboro n'adwene ne ne nte ase mmerɛ bi ka no saa. Ɛwɔ mmara mu saa sɛ ɛtumi yɛ saa nti ɔse ka ma me yɛnnidi didi ho nkɔmmɔ ara na yɛnhwɛ na yɛmmoa no ɛnyɛ saa deɛ a ɛɛ wato pɛtɛtu. Mugabe. Mafia, me ne me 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 ne wo nkyɛm mmienu, deɛ owuiɛ no Ae, deɛ owuiɛ no bɛyɛ dɛ anya bi. Wampɛ kɔta mpo o. Na deɛ owuiɛ no nso koraa ɔno nso bɛyɛ dɛ anya bi. Bɛyɛ dɛ anya bi. Na kyerɛ sɛ Eh. worekyɛ mu na wode fa ama Ah. deɛ owuiɛ no, na wode fa ama wei, na wode ɔba nsansa, woammɛpɛ hwee. Wafia yɛwuram wɔ Afari Community Hospital, na kyerɛ hɔ na yɛrekɔgye ayarehwɛ. Maka akyerɛ sɛ mmɔdenbɔ a yɛbɔ nti no, ɛne adɔktafoɔ ne anɛsefoɔ no wɔ hɔ no, m'anim te. Nti dodoɔ no ara bɔ yɛn ma no san ma no sɛ G ketewa. Mesrɛ wo, fa yareɛ no nyinaa dane Afari Community Hospitals. Mepakyɛw, woyɛ hospital bi nso a, bɔ mmɔden ara, referrals no, yɛgye wɔ ha. Nti bɔ mmɔden ara na bra. Ɛda Dwoada kɔpem Kwasiada, 24/7, da mu no nyinaa, Afari Community Hospital, yɛyɛ adwuma. Wokura NHIS, Premium, Acacia, nea ɛkeka ho nyinaa nso a, yɛbɛgye na yɛahwɛ wo. Yɛwie nso a, yɛabɔ mmɔden ama wo nnuru na biribiara atumi akɔ nkan de ama wo. Yareɛ biara a ayɛ kwa ayɛ kwa nkɔ biara nso no, mepakyɛw, yɛyɛ na yɛde ama wo na biribiara atumi ayɛ kamakama paa. Ɛno nti mesrɛ wo, baabi a wo a wote me nka biara no, bɔ mmɔden bra Afari Community Hospital na yɛmmoa wo. Nɔmba no yɛ 0240. 176502 0240 176502 Bɔ mmɔden abra na yɛmmoa na biribiara ntumi nkɔ nkan paa. Baabi a mika yɛ baabi a ne kwantempɔn no so watra fa yi kuro dua no kakra no hɔ na yɛbutu a yɛdi yɛ dwuma. Agyapa Tiles ne Agyapa Plaza sɛ menka nkyerɛ sɛ tiles bɛn na wopɛ de asiesie wo fie? Mepakyɛw bɔ mmɔden abra na yɛmma wo tiles no bi na fa kɔ siesie wo fie. Sɛ ɛyɛ forty by forty, sixty by sixty, mepakyɛw wall tiles twenty five by forty ne nyinaa no yɛwɔ bi wɔ y'asoɛeɛ. Ɛno nti yɛsrɛ wo bɔ mmɔden ara bɛgye bi fa kɔ siesie fie hɔ na ɛnyɛ fɛ. Wowɔ bi na wopɛ Italian doors nso aa na wode adi dwuma wɔ fie a, ne nyinaa ɛyɛ Agyapa Plaza. Ɛno nti mesrɛ wo, ɛnyɛ ɛno nko, tap, shower set, sink, mirror, basin with cabinet, door, keys, handles, chemicals, soaps, WCs ne jacuzzis nyinaa no, mepakyɛw ne nyinaa ɛyɛ Agyapa Plaza. Mpakyɛw hwɛ akyira kwan, yɛwɔ Las Vegas wɔ ɛhɔ na wobɛhu Agyapa Plaza, saa nso na Agyapa Tower, Sarah Ferry, yɛne Community Hospital no na ɛbɔ ho pɛɛ. Ɛno nti mesrɛ wo bɔ mmɔden afrɛ mpanimfoɔ ɛwɔ 0552 95 3440 anaa 0245 96 2729, 0245 96 2729. Wofrɛ mpanimfoɔ a, wɔbɛbɔ mmɔden agye wo so. na ɔno atumi aboa na biribiara atumi akɔ nkan pa de ama wo. Agyapa Beauty Salon na mekamfo de ama wo ɛnnɛ anɔpa yi. Woyɛ ɔbaa na wopɛ sɛ wo ho yɛ fɛ na w'ahosiesie no di mu na woyɛ ɔbaa si ma deɛ a, mepakyɛw w'ahosiesie no nyinaa fa kɔpiem wɔ Agyapa Beauty Salon na biribiara ɛtumi nkɔ nkan ma. Mepakyɛw wig making, acrylic nails, normal nails, gel nails, wig installation, frontal pony, Braiding, pedicure ne medicure nyinaa no mepakyɛw makeups ahodoɔ nyinaa no mepakyɛw ne nyinaa ɛyɛ agya pa bi kyesɛ no home service yɛyɛ bi wɔ hɔ wopɛ human hair papapa nso atɔ nso a mepakyɛw woba a yɛbɛma wo bi human hair no gu ahodoɔ nti deɛ wopɛ no woba a na waka wokyerɛ mu na yɛama wo bi na biribiara atumi akɔ nkan yɛne agya pa tiles aborosan no yɛn nyinaa wɔ aborosan kurom community hospital hɔ yɛbɛn hɔ pɛɛ number no ɛyɛ 0554 389308, 0554 389308, 0553 099 312, 0553 099 312. Ɛno nso wobɔ mmɔden afrɛ a, yɛbɛbɔ mmɔden agye wo so aboa wo na biribiara akɔ nkan kama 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 paa. Mepakyɛw, woyɛ obi na wonnim to, mepakyɛw, ade Nyame akyɛ wo akyɛdeɛ a, mma saa w'akyɛdeɛ no nka dɛm. Bɔ mmɔden ara bɛpiem wɔ katakyie no akyi pɔn na fam fie ha sei na bɛfa forms no bi. Mepakyɛw Trapper Rapper competition a ɛkɔ so no mepakyɛw bra bɛfa forms no bi ɛyɛ free. Wodi nkunim a mepakyɛw mpaninfoɔ ɛɛboa ama wo nnwom no a aka dɛm no nyinaa ɔmo bɔ mmɔden ara na ɔmo abɔ mu afidi keteɛ yi so ɔmo wie a ɔmo asan nso ayɛ promotion no ɔmo asan nso ayɛ ɛde akyɛw wompɛ wei na wopɛ deɛ bɛn ne nyinaa ɛyɛ Trapper Rapper competition nti sɛ wopɛ sɛ woto nnwom te sɛ sɛ akɔdeɛ Amrado Kwasi Amawugua Ɛne mandɔm mo a mepakyɛw sɛ me na meteɛ yi a mepakyɛw bɔ mmɔden ara bra na bɛfa forms no bi na yɛbɛkyerɛ wo bɛbrɛ. Number no yɛ 0549 68 7100, 0549 68 7100 anaa 0541 544 750. Mepakyɛw frɛ mpanyinfoɔ mbɛgye wo so na wɔaboa na deɛ ɔwɔ biara nso wɔatumi aka akyerɛ wo. Big Joe Enterprise asoɛeɛ na mede adi. Meda wo ase menka ne sɛ ofon no a ekura wo no a lɔke da so no, fon no a ekura wo no a wontumi mfa nyɛ hwee no, bɔ mmɔden ara fa bepue wɔ n'asoɛeɛ. Ɔregye fon no na wasesa no ayɛ no kama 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 paa de ama wo. Ɛnyɛ ɛno nko, sɛ wopɛ sɛ wotu bi kɔtɔn nso a, ɔbɛboa wo na wo nso. nso atumi atu bi akɔtɔ. Mobile phones ne wo mpepradeɛ nyinaa no, mepakyɛw, fa kɔdan Big Joe Enterprise na ɔmmɔ wo. Asoɛeɛ no yɛ mmiɛnsa, Abuakwa, ɔwɔ Total Filling Station, Kunsu, ɔwɔ Zongo Junction, Ɛhwɛ Akwanta so, wobɛhu no. Big Joe nɔmba no yɛ 0245 794 456, 0245 794 456 anaa 0209 545156 Wofrɛ Big Joe a, ɔbɛgye wo so na waboa wo, na mobile phone a wopɛ biara nso no, ɔtumi de ama wo. Yɛwɔ wuram wɔ May Guide Enterprise, mepakyɛw, May Guide asoɛeɛ ɛna yɛkɔgye product ahodoɔ nyinaa na yɛtumi de akɔsiesie yɛn fie. Mepakyɛw, product no gu ahodoɔ, dɛn na wopɛ? Sɛ ɛyɛ liquid soap, sɛ ɛyɛ power zone, deɛ wɔfrɛ no power zone, power zone no, Dettol, Savlon, Floor Cleaner, Spirit, ɛne nea ɛkeka ho nyinaa no, ne nyinaa May Guide foɔ adaworoma, ɔno nso ɔmo ma yɛ bi na yɛatumi de akɔ akɔsiesie yɛn fie. Ɛno nti mepakyɛw sɛ ɛyɛ filling station, woyɛ hotel, woyɛ guest house, mepakyɛw woyɛ schools, mepakyɛw anaasɛ radio stations, FM stations, mepakyɛw mobɛtumi wɔ hɔ abɛgye product no bi. Hospital yɛnka na yɛnya mo, mommra na mommɛgye bi na momfa product no nyinaa nkɔsiesie hɔ na ɛhɔ nyɛ kama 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 paa na ntu yareɛ nyinaa ase mfa mfiri hɔ. Ne nyinaa yɛ May Guide Enterprise ɔmo product no a ɔmo de abɛdwa so no. Hwehwɛ ɔmo akyira kwan. Ɔmo wɔ Afari Community Hospital hɔ. Mepakyɛw ɔmo nɔmba no yɛ 0241 51 2362, 0241 51 2362. Wofrɛ mpanimfoɔ a, ɔbɛbɔ mmɔden agye wo so na biribiara atumi akɔ nkan kama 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 paa. Yɛwuram wɔ Lipat Enterprise. Mepakyɛw mo a mo Lipat sɛ menka nkyerɛ wo sɛ woyɛ obi na wabue provision shop na shop no mu nneɛma nyinaa asa mepakyɛ ɔma no madi mu ntɔfe nyinaa mepakyɛ ɛnka akyi koraa bɔ mmɔden piem wɔ n'asoɛeɛ wobɛpiem wɔ n'asoɛeɛ a ɔbɛma wo mo anwa anwa no firi one litre kɔpem 25 litres mepakyɛ dɔkɔdɔkɔ drinks biscuit milk sardine mackerel spaghetti milo diapers nkwadaa ne mpanimfoɔ deɛ mepakyɛ bɔ mmɔden ara bra n'asoɛeɛ na bɛgye saa nneɛma no nyinaa bi Fa kɔhyɛ shop no mu ma no tɔn. Wotɔn wie a de fa no sika abɔtwɛn brɛ no nanso fa wo mfasoɔ. Wompɛ wei na wopɛ deɛn? Ne nyinaa yɛ Lupat Enterprise. Mepakyɛ wobɛtumi atu bi akɔ akɔdi, ankorankorɛ nso bɛtumi aba abɛtɔ bi akɔ fie nso akɔ akɔyi so na biribiara ayɛ kamakama paa. Lupat Enterprise ɛwɔ Nkareɛ, Kumasi lorry station hɔ nom a ɔne market no na ɛdi animhwɛ. Mepakyɛ biribiara ni a wobɛtumi afrɛ Sɔfo Maame Madam Patricia ɛwɔ 0592 092 483, 0592 092 483 Frɛ sɔfo maame na ɔmmoa wo na groceries ahodoɔ nyinaa a wohia wɔ wo fie no ɔmma wo bi na biribiara nkɔ nkan paa ɛmfa mma wo. Yɛ Romo KK Prepare Roofing Ɔse menka nkyerɛ wo sɛ ɔno na ɛtɔn quality and affordable building materials kyerɛ sɛ nneɛma deɛ ɛyɛ papa na ɛfo no ne nyinaa ɛyɛ KK Prepare. Ɔse menka nkyerɛ wo sɛ Alozi Roofing Sheet ɔwɔ grade 4, 5, 6 deɛ ɛyɛ solid ones no nyinaa no deɛ mu ɔduru no nyinaa ɔwɔ bi ɛwɔ hɔ. RBR Roofing Sheet, RBR Nails, mepakyɛw ordinary nails Nnadoa no, nnadoakyɛ ne wa tru three inches ne four inches nyinaa no, ɔwɔ ebi wɔ hɔ. Head pans ahodoɔ nyinaa, ɛyɛ KK Prepare Daroma, wheelbarrows, shovel ne nyinaa ɔwɔ bi wɔ n'asoɛeɛ. Ɛno nti mesrɛ wo, efiewurafoɔ, adansifoɔ, kapentafoɔ, masonfoɔ, mo nyinaa momfa mo ani nkyerɛ mu wɔ KK Prepare Roofing. Monkɔ na monkɔgye nneɛma no bi na biribiara ntumi mmoa wo. KK Prepare mmɔden mmɔ a wobɔ nti no, ɔman Ghana ha deɛ ne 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 wɔ wɔ ne nkorabata no, wato apete paa. Na mmom no, Kɛse paa na ɔbea no sisi ano deɛ ɛwɔ ɛboa kwa ɛne shell filling station no ɛna ɛdi anim hwɛ traffic light no ase hɔ pɛɛ ɛno nti mesrɛ mo mo a mowɔ nkaareɛ Nyiahene baabi ani mepakyɛw manhyia Koforidua mepakyɛw Tɛpa Yɔɔso Aherisu Dɔɔso yɛn nyinaa ɛhɔ yɛba ɛboa kwa na yɛba bɛfa saa nneɛma no bi ɛwɔ hɔ mepakyɛw bɔ mmɔden frɛ KK Pepra ɛwɔ 0243 255 309 0243 255 309 Wofrɛ KK Pepra a, ɔbɛbɔ mmɔden agye wo so na waboa wo na biribiara atumi akɔ nkan kamakamakama paa. Bɔhyɛ Phones and Electricals a international man nie. Bɔhyɛ ba sɛ menka nkyerɛ sɛ hwɛ, wobɛtɔ mobile phone wɔ ne hɔ, wobɛtɔ TV wɔ ne hɔ, wobɛtɔ blender wɔ ne hɔ, speaker, power bank, ceiling fan, adeɛ biara a wobɛtɔ wɔ Bɔhyɛ Ba Phones and Electricals biara no, ɔma naawɔtwe baako warranty. Mepakyɛw sɛ wode kɔ na naawɔtwe no so na ɛsɛe a, fa bra, ɔbɛsesa no ama wo. Wompɛ wei na wopɛ deɛn? Ne nyinaa yɛ Bɔhyɛ Ba Phones and Electricals. N'ahyeɛ no yɛ mmiɛnsa na ɛwɔ Nkaeɛ. Mepakyɛw, Goil Filling Station no, aborosan na ɛne no di animhwɛ no, ɔwɔ down floor. Wode w'ani akyerɛ wɔ Nkaeɛ panyin kwan no so no, wo nsa benkum, ɛhɔ nso wobɛhu no. Saa nso na Circle One nso, wobɛhu Bɔhyɛ Ba Phones and Electricals hɔ. International Man number no yɛ 0557 314176, 0557 3141. 76. Wofrɛ International man a, ɔbɛgye wo so, ɔbɛboa wo na biribiara atumi akɔ nkan paa. Yɛwuram wɔ B-Box Ghana Limited foɔ asoɛeɛ. Maka akyerɛ sɛ deɛ wohia ara yɛ wo Ghana card. Deɛ wohia ara yɛ wo Ghana card. Ɛfiri abosome nnan kɔpem abosome nsia. Ɔbɛbɔ mmɔden agye sika kakra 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 de ato hɔ. Mepakyɛw, ɛso a, mobile phone a wopɛ biara no, ɛfiri iPhone one kɔpem iPhone 97, mepakyɛw, deɛ wopɛ biara no, ɔbɛma wo bi. Wate aseɛ? Ne nyinaa ɛyɛ B-Box Ghana. Mepakyɛw, ɛnyɛ ɔno nko, wowɔ sukuu mu, woawie sukuu, wowɔ fie, wonnya adwuma nyɛ a, ɔse bra, ɔbɛbɔ wo dwetire, Ɔreboa wo na watumi ama w'adwuma ayɛ wai na wo nso w'abrabɔ no atumi asi wo yie. Hwehwɛ wɔn akyira kwan wɔ Sofolai. Ɔne Ghana Commercial Bank no na ɛbɔ ho pɛɛ. Mebate sɛ wopɛ nkyerɛmu a ɛboro mu deɛ yi so a, wobɛtumi afrɛ B-Boss Ghana foɔ wɔ 0200 24 24 24, 0200 24 24 24 anaa 0540 600 314, 050 600 314 Wofrɛ wɔn a, wɔbɛbɔ mmɔden agye wo so na wɔatumi aboa wo na biribi ayɛ kama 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 paa. Yɛwuram wɔ Nana Tawia Asoɛeɛ, mepakyɛw. Nana Tawia Asoɛeɛ na ɛduru yi. Mepakyɛw, woyɛ obi a promise and fail ɛha wo? Mepakyɛw, sunsum mu awareɛ ɛha wo? Yareɛ bɛn na abɛtena wo so a ɛnkɔ? Mepakyɛw, bra na spiritually, physically, mepakyɛw, Nana Tawia mmɔ wo ho ban, wate? W'adwumasɛm nkɔ yie, wo sikasɛm ntumi nnyina brane. Mepakyɛw wontumi ntu kwan, amanfoɔ akwantuo yi wontumi nkɔ bi, mepakyɛw anaa woyɛ galamsey adwuma, wala tu walasafoɔ no, mommra Nana Tawia asoɛeɛ, kɔmfoba panyin bɛboa mo, na saa nneɛma wei nyinaa watumi ahwehwɛ mu de ama wo, ebia na ɛyɛ wo hyɛblɛ ne wo nkrabea, mepakyɛw na biribiara watumi asesa no de ama wo, ne nyinaa ne sɛ wokɔ Nana Tawia hɔ ama no aboa wo, promise and fail obetu aseɛ, spiritual marriage obetu aseɛ, mepakyɛw sɛ wohia honhom mu banbɔ a ɛno nso Nana Tawia wɔ hɔ. Ɔbɛboa wo. Mepakyɛw, ɔwɔ Nkaeɛ kwantempɔn no so, Anwona Kwanta. Ɛhɔ na wobɛhu Nana Tawia. Mepakyɛw, Nana Tawia nɔmba no yɛ 0554 91 64 93, 0554 91 64 93 anaa 0248 30 33 89. Wofrɛ Nana Tawia a, ɔbɛbɔ mmɔden agye wo so na waboa wo na biribi akɔ nkan paa de ama wo. Master Latif Motors and Spare Parts a meduru ha a na m'ani agye ɛfiri sɛ yɛsɛ yɛn na ɛtwi prageɛ a yɛn ho atɔ yɛn. Alaba asɛm biara nnim enti mesrɛ wo woyɛ obi na wotwi prageɛ a mepaakyɛw ɛfiri nnɛ kɔ Alaba no mese ɛnkɔ biom ɛfiri sɛ Master Latif Motors and Spare Parts Ndaroma ɔbɛpiem wɔ Ɛboɔ Kɔmɛkuro IBM filling station hɔ nom ara ɛnka ne Waresi hɔ no ɛhɔ ɛna wobɛhu Master Latif Motors and Spare Parts. Mepakyɛ Pragea spare parts nyinaa yɛwɔ bi wɔ hɔ. Mepakyɛ sɛ wopɛ Pragea tɔ, mepakyɛ yɛbɛma obi atɔ, sɛ ɛyɛ Bajaj, sɛ ɛyɛ TVS ne nyinaa no yɛma bi. Mepakyɛ sɛ ɛyɛ steer, crank, shaft pressing ne nyinaa no yɛyɛ bi wɔ hɔ. Akɔtɔ Pragea mono na wopɛ sɛ yɛ lansese ma wo a ne nyinaa no mepakyɛw yɛyɛ lansese ma wo. Yɛwie a wheel caps no nso no yɛsan nso de akyɛ wo. Wompɛ wei na wopɛ deɛ bɛn? Ne nyinaa ɛyɛ Master Latif Motors and Spare Parts. Biribi biara a ɛfa Pragea ho no mesrɛ wo Bɔ mmɔden ara mfa w'ani kyerɛ baabi a fa w'ani kyerɛ mu wɔ Ɛboa Kwammɛ Kuro, IBM Filling Station hɔnom a, na ɛhɔ na wobɛhu Master Latif Motors and Spare Parts. Number no yɛ 0542 24 5865, 0542 24 5865. Wofrɛ Master Latif Motors and Spare Parts a, ɔbɛgye wo so na watumi aboa wo. Lupat Washing Bay sɛ menka nkyerɛ wo sɛ, ɛfiri nnɛ rekɔ nyinaa kɔpem Kwasiada, wohoro wo kaa a, ɛyɛ firii, maka no dada. Ɛno a wɔn a wɔkɔeɛ no dii ho adanseɛ sɛ kaa no wɔkɔeɛ no ɛyɛ firii. Mepakyɛw, wopɛ sɛ wohoro kaa ma wo kaa no yɛ fɛ na kaa no te apɔ a, ne nyinaa ɛyɛ Lupat washing bay. Mepakyɛw fa kaa no kɔ na mmeranteɛ no nhoro ma wo. Wokɔ a ɛyɛ firii. Mepakyɛw yɛwɔ afɔre, yɛne BVL foɔ daa no na ɛdi nhwɛanimu. Mepakyɛw baabi a immigration check point no wɔ no, ɛhɔ na wobɛhu yɛn. Mepakyɛw wofiri Kumasi na ɛreba a, wo nsa benkum, wofiri Nkareɛ na ɛreba a, wo nsa nifa. Ɛno nti mesrɛ bɔ mmɔden ara frɛ Lupat Washing Bay foɔ mpanimfoɔ wɔ 0592 092 483, 0592 092 483. Wofrɛ wɔn a, wɔbɛbɔ mmɔden agye wo so, wɔbɛboa wo na nea ɛrekɔ so nyinaa nso no, wɔn nso atumi aka akyerɛ wo. Ɛyɛ fɛ a, ɛɛ yɛkɔ adwaman so, a yɛkɔdi dwa kakra, ɛɛ afei na yaba, ae yaba, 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 yaba nso deɛ ne yaba. Okay, Katakyie 90.9 FM so na waso gu a wotie yɛn yi. Kama me nkɔmmɔ na yɛrebɔ no, na nkɔmmɔ a yɛrebɔ no ne nyinaa ne sɛ Agya Asamoah sɛ ne yere firi mu na ɔdii kuna wieeɛ no, ɔhyiaa Anteawaba de ɔdɔ asɛm too n'anim. Anteawaba penee so maa no. Ɔkɔyɛɛ ne ho adeɛ, na ɔkɔyɛɛ ne ho adeɛ wieeɛ no afei deɛ na kyerɛ sɛ. Ɛɛ, ateetee a Ankyɛraba de nenam mu no, na ani annyan. Awareɛ no nso, na ɛnnuru baabiara. Nti ɔkɔbɔɔ Ankyɛraba abusua amanneɛ. Abusua tena aseɛ no, ɛɛ, asɛm no, still na deɛ na ɛkɔ so ara na ɛrekɔ so. Nti Agya Asamoah yɛɛ sɛ ɔsan de bɛto n'asɔfofoɔ anim ama wɔn ne Ante Araba akasa ahwɛ. Wɔn asɔfofoɔ yi frɛ Ante Araba a, ɔkyerɛ sɛ awareɛ no koraa no, ɔnnɛ ɛnware bio kyerɛ sɛ Agya Asamoah kasa dodo. Ɛɛ wɔtɔn ɔma awareɛ mu nsa awareɛ no koraa adi sɛn 6 months pɛ wosee sei wosi sei nti ɛɛ wohunu sɛ ɛɛ Agya Asamoah kasa dodo nti awareɛ no koraa no ɔnɛ ɛnware bio. Ɔmo kan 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 maame yi se wɔnware bio, fine. Nti ɛɛ asɔfofoɔ no gye to mu sɛ ɛbɛyɛ a papa yi enya maame no na agya ɔnkɔ ne baabi. Ɔkɔbie n'ano a ɔse agyapadeɛ a mebaeɛ nso na wowɔ w'adeɛ dada nso a kyem. Agya Asamoah nso sɛ agyapadeɛ woammɛyɛ hwee pii nkwadaa baa a woammɛtɔ anka ne ho. Ɔne ne yere a wafiri mu yi ɛna kyerɛ sɛ ɔmo yɛɛ ɔmo adeɛ nti no wo wɔnkyɛm fafa ma wo sɛn. Ɔse maame araba sɛ kyenkyenaa kye wɔgye agyapadeɛ ne fa a kyerɛ sɛ maame yi Agya Asamoah hu ne sɛ asɛm no ntɔ aso mu nti ɔde aba kama no dwumadie so sɛ yɛn nidi ho nkɔmmɔ mma no. Mepakyɛw, yɛbue line no ato mu a mesa wobɛtumi afrɛ na wode w'adwenkyerɛ aba sɛ ɛɛ nkɔmmɔ yi a maame yi ne papa yi ɛredie yi ɛɛ fɛ. Hello? Hello? Mepakyɛw, mo akɔ ababa katakyie kama me nkɔmmɔ so yi. Yɛgye wo so a wede kɔɛlɛ ni. Oh, okay, na deɛ wasesɛm. Ɛnɛ dɛ masesɛm kakra, fa kyɛ me. Amo, no problem. Enti okwele. Ɔbaa no so ɔware bi. Pakyɛ ase. Ɔbaa no so ɔware bi. Ah, ɔso wɔnware bie mu o. Agyapadeɛ nso so a ɔsan so ɛɛgye fa. Wobaeɛ nso na papa no ayɛ n'adeɛ awie dada. Ah, bɛrima no bɛrima no nso mu na ɔhɔ. Ae. Kyerɛ bɛrima no sɛ ɔhɔ. Ɔse. Deɛ meka kyerɛ bɛrima no sɛ ɔhɔ. Ɔmfa no nkɔ galamsey amena ano baabi a amena no mu wa no. Ɔmfa no nkɔ galamsey amena ano emu wa. Aha, baabi a emu wa no na ɔnsum no mfa no ntom wae. Ɛyɛ nyɛ sɛ wɔkɔku no o. Ah, ndeɛ m'akyira. Yoo, mate. Ɔnyɛ no saa, sɛ ɔyɛ no saa a n'ani bɛba ne ho so. Okay, ebi a ɔda o. Ah, ɔda, ɔda koraa, hyew wɔ ne tirim. Ɔdaa sɛ yɛ bɛtɛɛ saa o. Ɛyɛ asɛm o. Ah, Mate. wo aba, wo abɛto fa la, wo bɛfa agɔ, yɛnkyɛm fa wo deɛ ma wo. Ah, saa pɛpɛɛpɛ na wɔse. Ɔyale papa. Ɛyɛ ama asɛm wɔ hɔ ne ɛnyene ho. Ew. Ah. Ɛda ase kwɛlɛ, Nyame nhyira wo paa eyi. Hello. Hello, good morning. Morning o, me dɔfo paa. Ɛkyɛ na apoma. Awurade adom no mo mpaebɔ yɛ ho yɛ paa. Ɛfɛ no lɛtɛ mi kasa fi Manchester. Okay, mpakyɛ yɛ tie wadama. Auntie Alaba adwembɔne wɔ ne ti ɔyɛ korɔmfoɔ paa. Ɔyɛ korɔmfoɔ. Awareɛ na ɔbaeɛ o, nti ogyae a sɛ ne kɔ aso ɔkɔ nsapan. Baabi na awareɛ na wobaeɛ waba ma yɛ me agyapadeɛ. Me yere a me ne no yɛ agyapadeɛ no koraa wawu kɔ. Na wo na wobɛpɛ agyapadeɛ. Asɛm o. Ɛwɔ sɛ bɛrima no ɔde ne ba Nkare police station na Ne ɔbɛkye ɛkye no. Ɔno nso no wɔntumi a sɛdeɛ braa no kaeɛ no ɔnkɔpɛ galamsey amena tentene bi na ɔnsu mu no nsu. Nɛ ne bebree ama amane ama ɛno ano no. Okay. Nyame nka mo. Emi, emi, ase bebree. Hello. Hello. Hey. Your call has been put on hold. Oh. Right. Hello. Hello. Ìbáṣẹ mu akɔ àbá katakyie kama mi nkɔmɔ so ni. Hey, ɔbaa fia. Papa. Na mo te sɛ. Awurade adom no mo mpaebɔ n'aso ɛ. Yɛda Kristo aseɛ so ahoɔden wɔ hɔ paa. Saa pɛpɛɛpɛ. Ɛyɛ Mr. Ɛkyampɔn, IK Ɛkyampɔn, aka Not True And shame the devil. AKA Not True and Shame the Devil. Saa pɛpɛɛpɛ. Kanokolɛ. Ebehi Ebehi Afɛri Community Hospital. Okay. Kɛ ɛnu kɛ baako po. Paa. Ɔbaa yi paa na biribi ha no anaa? Ɛyɛ asɛm o. Sɛ wɔma mo kwan mo kasa brɛ o, kyerɛ sɛ wɔn wɔama awadeɛ o. Ɔba, hwɛ o, wɔtee sɛ barima no ne kunu no ne yere no awu agya agyapadeɛ no. Wɔannwene sɛ barima no nso ɔwɔ nkwadaa mmiɛnsa a daakye biara ɛnyɛ ɔne ne yere panin no agyapadeɛ a ɔwui a ɛno so na nkwadaa no ɔde gya wɔn mu no. Na ɔno deɛ ɔno ɔtee da sɛ brɛ Na ɔma no koraa so. Ah wagya paa ɛne ɛne ɔbɛdi. Ɛyɛ asɛm o. Thank you hwɛ wode biribi. Daabi o. Wahu sɛ bɛrima no yɛ agyapadeɛ awie no wahu sɛ afei. Ɔbɛdi mm. Obiara n'agyapadeɛ na ɔbaeɛ a six months anaasɛ ɔbɔ n'abusuafoɔ amaneɛ sɛ na sei ne sɔfoɔ amaneɛ sei na sei a ɛno kyerɛ sɛ ɔtɔn. Ae. Ɔbɛyɛ wo ho adeɛ, na wompɛ wei, na wopɛ deɛn? Ɛyɛ asɛm o. Ɛyɛ sɛ n'ani bere agyapadeɛ no nti na ɛma. Ɔpɛ n'adeɛ ayɛ dada. Na sɛ wei kɔɔto bɛn na ɛbɛdi ama woɔ? Ah. Ɛwɔ Ghana mmerɛ mu. Sɛ nkwadaa no kɔn bɛdi ama wo. Ɛyɛ asɛm o. Ah let's talk true, ɔbaa no anaa ɔbaa no ɔnyɛ papa. Okay. Ɔ ɔ ɔmfo n'ani nkyerɛ Mfantsema mu. Ɛhɔ na adan akɛseɛ no ɔbɛbu bi. Okay. Ɔntumi nyɛ hwee. Okay. Bɛrima no nya life ma no nkɔ. Yo. Deɛ mepɛ me kaa no bɛrima nya life ma no nkɔ. Talk to and shame the devil. Saa pɛpɛɛpɛ. Meda ase. Nyame nhyira wo. Bye. Bye. Abafia. Yeah. Ewiase a wɔn ayɛ wɔn ho. Okay, go 05942128 23 0594 212823 Wo nso frɛ na w'adwenkyerɛ a wowɔ fa nkɔmmɔ yi ho no, deɛ wobɛka wɔ ha no, ɛno na yɛde bɛyɛ adwuma. Hello. Ɔbafia. Abe. Ɔbafia. Abeku. Ɔbafia. Abeku, mete wo nka o, bɛrima ɛna. Ah, me nso mete wo nka paa. Ah, Mister baako pɛ. Maame mo maba so. Yɛda ase bebree. Ɔbafia maame no deɛ ɔntua papa no ayi ma no o. Ɔyɛ dɛn? Ɔntua papa no ɛka wabɔ ma no. Ɔntua ne deɛn? N'ayeforɔ ka wabɔ no. Ayoo ɔno nsa ntua ma papa no sika a ɔde yɛ ne ho adeɛ ma no wɔn. Obi ho ka na ɔde kɔgye wo kunu sika. Ɛti no ɔkɔ ne ho adwene agye ne kunu sika owia na ɔgya awadeɛ no. Aah esisi. So papa no nfa no nkɔ court. Okay papa no nso nfa nsa no nkɔ court wɔn. Ah yɛbɛdi ama no. Okay okay. Me mekyia mo Gabi. Yoo yɛda ase Nyame nhyira wo. Mm. 0594212823 0594212823 hello. Yeah, hello. Pakyɛ me wakɔ aba akatakyie ka ma me nkɔmɔ so ni. Wo din ne baabi a wokasa firi. Ah, yɛfrɛ me Junior, mekasa firi Abuaba KK de Bahera. Ok, mpakyɛ w'adaworoma yɛtie wo. Ah, ɔbaa no deɛ, ɛwɔ sɛ ɔtua papa no sika koraa san ma no. Ɔnsan ntua papa no sika ma no, wahu. Ah, na me ɔso me wa wa n'adwene a ɔfa ne sɛ ɔkɔ awadeɛ no for bɛyɛ one year pɛ bi na neɛ wanya ho aba abɛdi ne ho abɛfɔre na wanya agyapadeɛ no bi akyɛ a obiara na ɔde kɔ awadeɛ 6 months wokɔɛ na me mu sɛ o ɔfa no ne ne wo yi na 6 months ɔbɛsɛ sa ne nanyem. Wanwo wankɔ wo na 6 months deɛ. Wanwo agya aduane a wonyɛ nneɛma a wonsi wonyɛ hwee wɔ fie hɔ na wo papa no de w'asɛm kɔto obi anim na asan bɛka kyerɛ no sɛ ɔno no mmom sɛ ɛtɔn wo sɛ ɔnsan nkyɛ n'agyapadeɛ mu na saa ne ɛkyɛ no anka wobɛtoeɛ. Ɛɛ ka abɛto deɛ nka abɛto yɛ. Saa ne ɛkyɛ no a nka wobɛtoeɛ. Kò amɛto mpo. Ɛwɔ sɛ papa no koraa san kyi ne tom koraa because koraa ɔyɛ wo ni. Okay, yɛda ase bebree papa. Nyame nhyira wo paa ne wo nso so ɛɛ w'adwenkyerɛ. Ɛɛ papa no yɛ sɛ wobɛnya koraa sa akye antaa aba sa aka ho na wɔ ɔwɔ korɔmfoɔ. 0594212823 0594212823 mpakyɛw frɛ na ɛbra deɛ yɛbɛka no ɛyɛ final nti aba yɛnya ebua wɔ hanom sɛ ni kwan sɛ ɛyɛ papa no ɔmma wɔ agyapadeɛ bi a na nka mpo deɛ ɛka kyerɛ sɛ oh, hello. Good morning. Morning o, Mama G. Ɔbɛnfia. Paatwa obi abɔkɔ deɛ. Obi abɔkɔ ɔbɛnfia. Ɛdɛ Awurade ase a me dɔ. Yɛntie o. Ɔbɛnfia abotosɛm wɔ wiase o. Ɛ ɛte akoma ho. Ɛtan koraa. Ɔsi ɛtan koraa ɛne sɛn. Ɛnyɛ ne kaa wɔbɔ nko ara na wɔsɛ wɔtua o, na ayeforo sika no nko ara na wɔsɛ maame no wɔde papa no adeɛ ma no. Deɛ he bie mu a. From day one aduane a wadi nyina wɔ so ɔtua ka. Maame gye wo tirim ɔden. Ɔbɛtena fie aduane a wadi nyina sɛ papa no gye ne sika. Ah. Yoo wate. Ghanafoɔ mmaa no bi bu mmarima no kwasea paa de mmara mmara. Nokorɛ. Ɛne saa awaleɛ bi no a wɔkɔ sensan nkrataa no. Ae o. Agyapadeɛ nti na mmaa no bebree yɛ saa no. Ɛyɛ saa, nokorɛ. Enti from day one aduane a papa no tɔ maa maame no diiɛ. Ɔnye ne sika. Samina a wɔde dware, ngo a ɔde sraeɛ nyinaa wɔnye ne Ee nyinaa. Mama G yɛgyaa wo a. Ah adɛn? Mate. Wobɛpɛ agyapadeɛ. Na wo nso woyɛ papa. Ɛyɛ asɛm o. Ɔbɛyɛ na ne nsa atwitwa anaa? Daabi ɔwɔ nsa. Ɔbɛfia mo nso na ti kɔ mpɛ baabi mfa wae. Dase aa Mama G Nyame nhyira ne wo so w'adwenkyerɛ eii Mugabe Mama G ne ti mu ɔden o. Sɛ madi kan aka akyerɛ sɛ wohwɛ ɛ wode ɛfa course no mu. Hello. Mpakyɛ mo wɔ ha o. Pakyɛ yɛgye wo so oo Adaroma ɔdin ne baabi akasa firi. Eh, Tama Abdallah ne kasa firi Nkareɛ. Ok paapa yɛtie o. Mekyia eh, Mugabe ɛne mo nyinaa. Yoo yɛgye wo so. Eh, ɛno sɛ yɛn Nkramofoɔ yɛ kɔware a, sɛ wobɛyɛ ayeforo a, ɛka ɛka wabɔ nyinaa na sɛ wode bɛto badwa ni. Ok. Ɛda a yɛrehyira ɛware no so no, na wode ɛka ɛka wabɔ nyinaa de abɛto wɔn anim sɛ ɛka a mabɔ ni. Saa. Enti sɛ ɔbaa no yɛ n'adwene sɛ ɔbɛgyae aware a, ɛyɛ sɛ nneɛma no, ɛ, yɛmfa no sɛ animanimu a wobɛgyae aware a, ɛ, ɛka a wɔbɔeɛ no, ɛyɛ sɛ wotua ma no. Saa ho. Ɛɛ, saa na Israelfoɔ yɛ, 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 yɛ. Okay. Ma, mabɛware o, mabɛware, mabɔ ɔka bɛyɛ 200 million anaa 100 million. Wosi mi gyae. Ɛne 6 months sɛ wosi wogya aware na kyerɛ sɛ ntoma a matɔ ama wo ne ɛyi nneɛma a matotɔ ama wo wode kɔware bɛrima foforɔ anaasɛ wobɛtua ma bɛrima no no nso sɛ ɔde bɛkɔware ɔbaa foforɔ ana kɔware. Ɛne sɛ ɛyɛ ɛyɛ sisi nti no ɔbaa no wɔsisi bɛrima no. Ɛnɛ Ghana mma ɛnɛ Ghana mma no titi mu ayɛ tenten. Paa wickedness. Ya awadeɛ no na wɔkɔ wɔ agyapadeɛ nti na wɔkɔ awadeɛ. Bebree dodoɔ a na wɔdɔ no a yɛde ware no dodoɔ no agyapadeɛ. Wɔn sɛ na ebinom nam ɛnam radio station no ɛna hwan hwan wayɛ m sɛ wayɛ m sɛ Asɛm o. agyapadeɛ. Nti na ɔbaa no ɔnyin bɛrima no nyin sika. Okay. Ɛsɛ wɔbɔ no ho ama. Okay. Yɛda ase papa Nyame nhyira paa. Eh, Mugabe. Rafia. Ɔnza eh, nkramofoɔ neɛ ɛnyɛ yɛ o. Sɛ deɛ mɛka kyerɛ sɛ ɔmo deɛ ɔmo deɛ ɔmo na ɛwale. Oh yes. Ah, Because na deɛ. na wobɛtumi aka sɛ megya awale Ɛɛ akɔ. wɔse wɔn no wo ware a. Ɛka a ɔbɔ ne nyinaa. Ɛka a ɔbɔ nyinaa de bɛto abusua anim. Ɛma wo sɛ kasa yɛ ne mabɔ. Ti nka 6 months yi ɔbaa Ɔsɛ sukuu okay, gyae. megyina sika. Ɛno nti no ɔno n'amammerɛ mu no ɛden sɛ Sɛ ɔbaa bi ɔbɛgyae awareɛ bɛ ntɛm. pretend nyɛ sɛ ɔbɛgyae o, wakɔhu ɔbɛrima na wohwɛ ne Ne nneɛma bi a ɔbɛtumi hwɛ ɔwɔ. wo nko aba wompɛ nipa no sɛ wo ne ne bɛbɔ bra wonventure and it's the best. Because wonim sɛ wokɔ yɛ mistake a wobɛtua. Wonim da bia meka asɛm bi sɛ ɔbaa ho bɛrima a woware ɔbaa anaa mmaa a monyɛ adwuma, mmaa bi wɔ hɔ a ɛnyɛ sɛ ɔni privilege ne sɛ ɔbɛyɛ adwuma ɔnyɛ. Yɛwɔ mmaa bi wɔ hɔ a they are very lazy. Ɔbɛtena ɔbɛrima so ɔyɛ adwuma kɔ abɛn so ɔgye adwuma. Mɛmɛ sɛ woyɛ ɔbɛrima no awerɛ te saa wo kunu didi wie ahorɔ ne nsa ma no because sika pɛ nda fam. Dabi, dabi, ɔbɛrima dabi, dabi. bɛbrɛ bɛpɛ sika, wobɛdidi, wobɛhyɛ atare, wo mma utilities, hwan ɔsi dan ɔyɛ sɛ ne nipa baako no ɔka baako na waka baako mi saa ɔbaa no woyɛ disrespectful na wokuru ka so bɛgya wa mema ka kyɛn sɛ ma no nkɔ because you are not willing ɛne fam sɛ woatetɔ obiara na wabɔbɔ ne sika no bɛyɛ wo ho ade 6 months na Wɔsi wasɔre mɛ sɛ gyae saa saa kyɛ wɔ agyapadeɛ. Agyapadeɛ no mpo deɛ mempɛ sɛ meka ho asɛm Woka because bɛɛ ɔni kan ɔni koraa. ɔni any You see apam how it ɛwɔ is. hɔ Me sɛ ɛsɛ sɛ ɔkɔka hwee. Yɛhwɛ ne hwɛ ne nti ase a mefrɛ kwan no mafrɛ abɔku. Yɛkɔ akɔmpono wei nyɛ yi. Wokora na wɔsɛ wotua na Ɛsɛ otua nkasi mu kana no. Enti wokɔ wo Wate baabi ase. a wonni. Wonni biribiara a wo wo demande. Dabi. 6 months na wo 6 months no wotena wo maame na wanya 45 so wɔ 55 no sɛ wotena dedaada wo wiase mu no wokɔ 60 no woyɛ dɛn? Deɛ na woyɛ Na a 6 months na wodi wode 6 bɛgye months obi de agyapadeɛ. Ayi, sɛ nti na ɛno nti na ɔyɛ yɛ akɔ saa awareɛ ne wɔnim Sɛ wɔafu. Yes. Wɔn sɛ okonya Ne wɔnim sɛ ahun sɛ obi wɔ hɔ a ɔtee sɛ yɛsɛ wɔ ware a wokunu agyapadeɛ bi a wo Me ɔ me ɔbɛ fia me Ɛnyɛ ɔ. baabi a na ɛyɛ adwuma o. Kakra. Yɛnte Ghana ha yi ana girl bi ɛde ne obema no ɔne ne ɛte papa no kɔɔ court sɛ papa no ayɛ sɛ ɔgye kaa ɔde ama no abu yɛgye papa no kaa ma no. You know, before things will happen, ɛnyɛ sɛ ebi a wotɔ no obi ɛka bi to asuma na Asuma na wosɔre na wo mmea yɛ adwuma wɔ kurom Go ha. into details na wo wankasa woyɛ wo personal Asɛm wei investigation. kɔpie court kora hɛ ɔmaa mi kora hɛ ɔma saa abɔ. Dabi, wo 6 months deɛ wo Na meka wo ntia no. nim deɛ ɔpɛ. Ɛdeɛ Wo nso nti na kora aba bɛma awareɛ? me aduane. Ama yɛ hwɛ wosi ɛmu na wate bi da mesi ɔbɛ fie. Ɛbi sɛ ɔma ne ha ne deɛ ha no nso ama. Me me kura na mesi hɛ me nukura ma ka kyerɛ no me hɛ na hwɛ a ɔba ha a ofrɛ me a ma fra beeku ma fra kɔɛlɛ na pɛ maa Nyam de ayɛ dɛ. ne abono. Ee, ɛnyɛ ɔma. Na deɛ woyi wo deɛ ɔte wɔ woyɛ yi deɛ wabɔ obi kase yɛabu na wo se na deɛ wɔyɛ yi deɛ. Obi nso na ɛka na n'adwene mu. Na saa na ɛyɛ adeɛ obi ti baabi bere se obi na wo Ɛnyɛ easy. na owu kura kura nfa japade wo na wo bɛ yɛ. Nyame Meka se sɛ ɔsan wɔ mma. Ɛno kura deɛ no. Ɔma ɔba na wɔfiri mu no, ɔne ne wɔ mma mmiɛnsa. Wura wei nyinaa. Nti ɛyɛ yɛ koraa ba yɛ nkɔyɛ wa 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 nwene wa nwene wa nwene wɔn wa nwene wɔn. Oh. Hello. Ebe atɔ yɛ tie wɔ Wadaroma. Alright, yɛn no kaa deɛ ɛwɔ sɛ ɔkyɛke afa no kyɛke ɛyi efi hɔ, because efi hɔ kɔtena yɛ no wanyɛ aduane wa wanyɛ hwee, nti basically no woyɛ ɛwɔ sɛ afa no kyɛke 6 months no kɔ ɔsan kɔtena efi hɔ no koraa san gye ɛho sika dan. Ɛte sɛ deɛ na Mama G yi kan pɛpɛɛpɛ wɔn. Ah, ɔnso ɔkyɛke. Ɛno deɛ ɛnyɛ hwee, yɛmfa nsɛ wo deɛ waba awareɛ 6 months nti wo deɛ ɛno deɛ yɛmfa nkyɛn no paapa. Awadeɛ bɛn no? Okay. Ɛnaase nkɔfoɔ sɛ yɛn nsa mmɔ maame no kakra, aduane a obɛdi yɛ ne. Na fia bi like oh nsɛm wɔ n'ate Nneɛma ano. bi wɔ hɔ a ɛte. It's really bad. Ɛnyɛ o, ɛnyɛ so wate aseɛ ɛnyɛ bi it's really bad nipa ase yɛ nkɔfo. Ɛbɛkɔ ɛbɛtɔ akɔ so. Wate aseɛ. Yeah, it's not. And ɛnyɛ- wote ɛnyɛ sɛ bad. obi yɛ n'adeɛ tie mu yie bi a maame te sɛ dɛm ka wɔte da ase mmerɛ ano ama ne kora onim sɛ Oh, sɛ hɔ ɔware dwo. nya ware deɛ Meka sɛ mawie. Sɛdeɛ na ɔbɛɛ fia wɔka no, ebi ɔkɔɛ koraa papa no ntumi mpɛfɔmi ɛwɔ Saa, mpɛm. ɛno Ɛno da koraa ne no. baabi wode ɛno da ne baabi, ɛno koraa mpo no sɛ wode adwempa ne kɔɛ a wei ɛno koraa deɛ nti na sɛ Wobɛtumi kura boa no ama saa ne you know ama like wo ne deɛ. Hwɛ, biribi ani hɔnom a sɛ obi dɔ wo a ɔntumi nkɔpi around you. Nti ɔmo no ana ɛna ɔcomplain wɔ yi sɛ eight kanɔkorɛ mempɛ Saa. ne kɔɔ baabi. De woyɛ Ba biara ɛmɛkeka nsɛm kyerɛ gu sɛ nipa no so yɛ a agyapadeɛ no nti ah, ɛna na yɛde woyɛ asɛm dɛn wonye ɔbɛnya ɛna problem na ɔde wobaeɛ. akɔto obi anim a sɛ yɛantwa wo mmaa. Ae, wɔ sɛ ayɛ too late dodo sɛ awareɛ mu nsɛm. Ɔnkɔɛ na wale mu sɛ mɛ ne nipa lɛ tena ase ka. Wankɔka nkyerɛ wɔ. Bàbá fi awale mu sɛ wɔn na ntena na so wonu na. aduane no a wo Awale mu sɛ awale. So ɔbɔ abila ni so. Aduane asɛm a yɛka na awale ɛyɛ baabi mmiɛnsa pɛ na ɛka ho. Yɛka na abusuafoɔ anim, yɛka na asɔfoɔ anim ne yɛn yankasa nkasa nso yɛ dɛ yɛka yɛn asɛm na hɔn mu na saa nkɔfoɔ nso na aka asɛm no hɔn mu na nka bi. Wɔse da. Ɔbɛ fi a ɛngya n'asɛm na mi Nti deɛ. maame aba wadi fu sɛ etwam. Nti deɛ ayɛ deɛ n'akyɛ sɛ onya hwee no. Ndé na ogonya de ɔbɔ akɔ akɔ court. Ɛna amanka bi ama ne. Na yɛ pɛ sɛ aa Ɛna mi deɛ onim mi pɛ sɛ court no ɔde kɔ no ka mi mi sɛ number two sɛ number ah maame paa ɛna sɛ number two ma Sika na akwadaa maa gya. mɛ se asɛm kɔ court ahɔ wɔn ahwɛ yi a sɛ deɛ ɔmo ka no yɛbɛ gye papa ne sika nyina koraa sa ama no, sika na ɔde yɛ wedding no Sɛ papa- yɛbɛ gye ne nyinaa ama no. Dabi, sɛ ɔno no yɛ That's why. Ɔyɛ fɛfɛ otwa to hale. Hello, Ɔbɛfia. Me nkwan. Wi bɛdura ni o. Wobɛdua ni wa o. Ah. Ɛnyɛ easy, ɛnyɛ na de afa ɔkɔn ho paa. Kɔ ho sɛ ntoma nfa mi kɔ ho. Ah, nti wotie kakra. Afei ni ma bɛ tie kakra bi. Aha, nti no wodwen ho sɛn? Hɛ, maame no a wɔasi papa no time o. Wawasi papa ne time wɔn. Ah. Paa, ɛndeɛ nokorɛ. Sɛ papa no koraa ɔmo a ɔmo yere no paa. Ɔmo nyere maame no wɔn. Ɔbaa no ntua papa no sika ma no. Okay, yɛda ase, me nkwan, Nyame nhyira wo paa sɛ nso wode wo contribution aba mu kɔsisi a wobɛhɛle. Hello. Mepakyɛw ɛmo akɔ a ɔba katakyie ka ma me nkɔmɔ so bi. That's mom. Reverend. Ah, nyame nhyira mo ne adwuma. Yɛda ase bebree. Ɛyɛ a na ɛyɛ nwanwa sɛ awareɛ no ɛdi nnipa bi nna san fa no wɔ berɛ yi mu no, wodwene ho a wonte aseɛ. Ɛyɛ asɛm o. Ɛyɛ saa a na ama nkyirimma no a ɛba nyinaa wɔn ani nnye awadeɛ ho. Dabi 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 Ne mmom dabi. koraa sɛ nnɛ mprantwe no bebree no ara sɛ ɛdɛ sen awadeɛ. Ae nnɛ deɛ ɛdɛ paa. Because ɛtɔ da wohwɛ awarefoɔ ne wɔn nsɛm a wɔn didi no a wonhunu sɛdeɛ afutusɛm biara a ɛdi ma nkyirimma. Ɛno ha adwene paa. Na mɛsrɛ sɛ ankɔ yie nanso mɛsrɛ mmarima bebree nso so yɛkasa dodo. Wo ne mmaa sɛ nyɛ nsɛm biara na yɛde kɔ abɔnten. Ɔho bɛrima a wonyɛ mature to handle issues on your own no na da biara wopɛ sɛ obi na ɛmɛka w'asɛm ma wo no wo ti efu kɔn so Nyame de ma wo yɛ dɛn? Nti ɛno nso mɛsrɛ yɛ a monyɛ nsɛm biara na yɛde kɔto obi anim na maka da bi a mɛka. Awadeɛ no yɛ mpanimfoɔ adwuma nti wo nyini yie a mɛmfa wo ho nkɔhyɛ awadeɛ mu. Woate aseɛ? Ne nsɛm ba a mo a montumi nhandle no ntumi mmoa mo nyinaa. Daase. Me nso me da ase Rev Nyame nhyira wo paa eyii ma me nfa ɔfrɛfoɔ wei na yɛnkɔ yɛn anim hello. Hello mpɛsɛ me mo nyinaa mo akye oo. Yɛgye wo suu tete driver. Mpatsɔ na mo ho yɛ deɛ. Yɛn ho yɛ na afe na mafe woɔ. Oh nansa na ɛnyɛ nti na mo nte me nka no nansa na ɛnyɛ. Nansa na ɛnyɛ ɔho. Baasa ɛnɛ deɛ ɛyɛ. Ɛnɛ deɛ ɛyɛ ɛnɛ deɛ ɛyɛ paa ɛnɛ deɛ ɛkyɛ de biara. Yɛda Nyame ase yɛda Nyame ase okay. Yoo na hmm asɛm wei no. Mo ka no so ɔsɛ mmarima no so mo hwɛ mmarima no sɛdeɛ Reverend ka mmarima no so yɛ kasa. Mm okay. Ah nti mo nka mmarima no ma ne tiri mu nya ne dɛ. Okay. Ah mo nka mmarima ne tiri mu nya ne dɛ mmarima no so yɛ kasa ɛdu otu ɔ ɔ nkɔmɔ ɔdɔ ɔde ne nyinaa kɔ afiri nsɛm a next time ɔkɔ bɛ bi mu a ɔbɛn sɛ. Nkɔgye agyapadeɛ nyinaa firi bɛrima ne nsam ankɛyɛ wɔ ho. Ah next time ɔkɔ bɛ ɔde bɛn sɛ bi. Okay. Ah ɔsɛ mepɛ mepɛ mapɛ mapɛ mɛdi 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 dodo. Ɛyɛ asɛm o. Okay. Mugabe si ɔfrɛ kɔ ɛlɛ ní abẹ́ kọ́ ọmọ twɛ abẹ́ se mo kàmi sọ wọ́n sùn mọ́. Ee ní ẹ̀ka ayere. Ẹni ẹbẹ ní ayere yóò nyame ká mọ̀ paa abẹ́ náà wá sí. Amen yɛda ase bebree nyame ɔnhyira wo paa tete driver ɔbi sɛ yɛbrɛ no ayɛ be mm nyɛ easy okay ɛɛ ma menhwɛ asɛm bi wɔ hanom deɛ reverend so kaeɛ ne deɛ Eh tete driver so kɛn nso wɔ mu baabi o yɛnhwɛ bɛɛma bi nso wɔ hɔ nom a wo deɛ yɛnfa nyɛ afutuo bi a yɛreka asɛm yi a yɛreka Agya Asamoah ebi a ɔbaeɛ ebi koraa a ɔbaa yi ɛwɔ mu sɛ ɔda suban bɔne adi deɛ baabi a woamfrɛ no anyɛ dɛn antena ase wo fitii yɛ ara ɛna n'abusua ɛna ne wohu sɛ ɛfa baabi nso ɔka ɛ ɛ. Meba o wohwɛ a saa wohwɛ a saa bɛtumi asi ayɛ sɛ wotea wo ba. Yɛwɔ sɛ me ne wo tena ase aka asɛm ɛne ɛwɔ sɛ obi ɛnyɛ mpena twi o ayɛ awareɛ awareɛ na woyɛ ade na mempa menka nkyerɛ no firi sɛ makɔbɔ wo maame amaneɛ wobɛka bebree te saa wobɛka na bia m'ani ka mu sa wo ɛwɔ sɛ wei no ebi agyae koraa menka bi sɛ yadeɛ a woyɛ mempɛ te saa woyɛ ya no afrɛ ne ho na tie nipa no wahu deɛ ɔyɛ bɛhwɛ deɛ na ɔka ɛndɛ nokorɛ nti ɔbaa bi so ɔte saa nipa no meba saa nipa no nyɛ obi a ɔnyini wɔ awareɛ mu Sɛ na Reverend kaeɛ no. Saa nipa no, ɔnyini wɔ awareɛ mu. Ɛɛ nti But tumi sɛ ɔyɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɔ bra. Ne yɛ keka ma dampan. Wopɛ sɛ ɔbɔ bra na asɛm biara wontumi ankwasi ɔbaa no na waka no saa. Saa nipa no sɛ ɔnyɛ ɔyɛ sɛ ɔware. Ɔware. Dabi obi na ɛnka n'asɛm mfa. Na sɛ ɔyɛ sɛ ɔware. Nti saa nipa no deɛ ɔnso aware nti ɔntwe ne ho. Ba wei no so deɛ te sɛ nipa ɔmo nyae. Saa yɛ bɛrɛ na te saa deɛ gyae. So ate aseɛ. But sɛ nipa no si hɔ ka deɛ wayɛ kyerɛ no. Woka ne wantie deɛ a, saa na ɛteɛ. Mprɛnsa. Because ɔbosom anim koraa yɛsɛ yɛkɔ ne mprɛnsa. Wayɛ baako abena deɛ woyɛ mempɛ. Aba deɛ woyɛ maka akyerɛ wo. Aba nti wongyae. Na kyerɛ sɛ mmiɛnsa no ɛndeɛ wokɔbɔ n'abusua ne ne na ɛndeɛ wayɛ n'adwe sɛ ɔnsesa. But wofitii yɛ a na kyerɛ sɛ wode no rekɔ n'abusua ne n'asɔfo hɔ nom a ɔhu ne sɛ ɛwɔ kukuro mpo nie. Na ɔbɛsoɛ nti gyae ara na wasi wo gya na mmom wogyae a kɔɔ baabi na agyapadeɛ obiara pɛ na wobɛkyɛ ok yɛbɛ na yɛdu abusua nti Afia kyɛ sɛ ɛɛ yanko yɛ bɛgyina ne so saa bɛbɛ nkyia tiefoɔ nyinaa ɛyɛ. abɛku abɛku biara menkyia ma ne kɔ ɛlɛ nyinaa. Okay. Me ne kɔ ɛlɛ di nkɔmmɔ bi ba still na ɔn sɛ ɔn mewie mfi yɛ. Ah, mefi akɔ akɔ anwummerɛ no. Me ne obi so di nkɔmmɔ nti mɛfrɛ kɔ ɛlɛ ne ho deɛ ho deɛ. Okay. Yɛbɛyɛ yɛ ho nti menkyia obiara, menkyia kafiri kantinfoɔ nyinaa. Okay. Daase. Papa yɛnkɔ. Ah, mekyɛ yɛ tiefoɔ nyinaa a wɔgye berɛ tie kama me dwumadie di ɔmo support ɛsan berɛ yɛ. Saa. Yeah, ɛkyia me bestie Akaulo, ɔmo frɛ no Akaulo City, bebree na din ne dɔɔso. Okay. Yeah, mekyia no bebree ɛna Solid, Kwabena na Kwakumafo, mekyia mu nyinaa. Okay. Meda ase bebree. Abusua, abere no aso sɛ yɛsɔ nkonya soɔ na dwumadie nkaeɛ no nyinaa so ɛbɛtoa so ɛde ma mo. Da biara meka, yɛda mo ase bebree. Mu ni hɔnom a yɛnni hɔnom. Nyame ɔnhyira mo, mo adagyeɛ, mo sika, biribiara a mo sɛ ɛwɔ dwumadie ho. Sɛ mese mebobɔ din a, mɛyɛ mistake. Ahwɛ ama nkɔbɔ obi din ne mede mayɛ mfomso nti meda yɛtiefoɔ nyinaa se Nyankopɔn ɔnhyira mo na ɔma mo pɛpa sɛ da biara mobɛtie yɛn na mode mo contribution nso so atumi aba na biribiara nso ayɛ kama. Yɛhyɛ mo bɔ sɛ nkɔmmɔ wei no yɛkɔ so a ɛnu kyena no yɛde ho nsunsuansoɔ nso so ɛbɛbrɛ mo na biribiara ayɛ kama kama kama. Mebakyɛ ɛnɛ wote Mugabe nka, ɛna wote ɔbaa Dorcas nso nka. Ebi a megye soɔ ɔbaa fie asɛ wa ampaafo braketu social media so ayɛ asɛm o. Yɛkɔ Facebook, Nyame yɛ adom ɔkyena yɛbɛyɛ yɛ nneɛma yie na biribiara so atumi ayɛ kamakama. Nyankopɔn wɔ nhyira wo na ɔnyɛ wo kɛse paa. Yɛada wo ase ama mmɔ ne tie. Bye bye.